nyina ye kaiwo se we cafe nsem bi animu enti obi atimi num bi e ma nyoma konkan apomoden ade ba kwa ye nton wo store enti de aduane pa na noma no ne pa na mo mo apomoden ho nsem enyina ye wonom na mfinhye aduonu wasom man Ghana na se ne wano ne tie no saa bibia nsesa ye ne de saa na tie enuanu no nso egusugom etu nya bi na nonoma enioma konkan Easter praise jumadie no ba wa kwamu April bosumi edi animu ya 27th April da no kwasiada na eba wakwamu na we Parish Youth Council ya wonum di omujuma All Saints Catholic Church Yaw Asante fanchine bra ene no Take FM ato abasa komu edi jumadi eba wakwam eno na aka hu bi ma ye ton safra se be kan ye ho na da no yemfa ejumto enyi yembofo aye ye jum ahurusie jum osori ya jum na da no ye bo edi akanfo yembofo no ne santi ya ton safra domtofo kukudam ya won beka wo Take FM adwumayefo ho na ye nyina ye de nwom to de ehwam aba abekanfo yembofo no beka ye ho ya asa ye ne wu nyina na edie sanso na nwom to no ye ne wu nyina na eto ohema masi badwumadie na se jojo ahen beba Peter wusu ansam beba na anika sema ewo mu nie eda no untua kapreba enti baabi bia wo no ode ane so ba bepiem ewo All Saints Catholic Church Yaw Asante fanchire bra awia no nan kan na dwumade na frase ye gina mu akosi se wankasa bebre eye wo sori enyom eye ye nyom eye enkamfo ene ahurusie dwom na yebo hallelujah is our song dwumade no eye 27th April 2025 ya akosi ada be kan yen ho na yen sori awurade nyoma kwada roma na ebo so ya sene nan sama hodro ni nyina da ya kenkan edi amamo samufo yo fa John ntwi bo sia kolabo ye ne esomo medi mami adwoa nyantatando meni abrewa ba kofichu mesi afeka se no emu ensam eni Asem Beba Dabi samna nya ba ne santi ensam hodro ya boabo no ya tudi kase ni nyina da ene awiabri ye hye ase na ya hyase de arehosama asi ewotachiman ene wanchi kwantempo no ehwo ena ye de ebrewo ni nyina da ene secure rhino ni registration number AS 7102-13 ya na kashiwi bi ena ayemuma ya taxi metrics ibi ono so registration number GN 356-19 ebusuafo akwabwani ema wo ba Facebook ne so asede video no ka na sia yamo no wonhu ne nani ana empo nitinie na divisional officer DO2 Eric Boatin wa ono ewo wanchi command wabra woni ye kasa en wo kire se wabra dum jafo ekopie mu ewo ho de womu ye ene de womu te ye nyina da ene se kia ran roi ene o feli breaki ade gbobra sa efri ni lemu ebedi taxi lemu a wode kwobo ani ya sabre ya ye kasa enipa miensamua ena wahwere wonom enkwa na wabra DO2 woni ye di nkomo ne se ye nyina da watwamfo nyini e de akire yinse yi ya kabi achi oha ne tin kase asle de DS o nkwesi amuna na ndo abubupe ntinde miti ba ko achi no tuye ka ekuduru ampa ekuduru na ne kure na ke rona no mane AS 7102-13 and a Dawood GN 365-19 and an accident when she na Dawood Nanipa Nisa and a woman and na care so no depending rubber on any meat now if you want to say Dawood no the human our for permanence now all banana kia random sono so feel big on free that my over the on the chill action na ya menu mima nipa nsa mu na prepare yi fe ase na tele nipa mi de amu aro no mu afiri ba ko etin rescue no ne ko do maternity hospital so afiri the care random sono so yo mo a do ma de moye pa demo ni metri na onso mama asabri onso wogere na ade no mu tida na so bisa me ade si nkonsia no na eno
But you remember me, na Baba. Now I'm going to remember me, move at once, move, now, body, we could do material. You go see even so for more. Okay, the thing now, material to watch. abusua arahosam wa asi ɛwɔ tachiman ɛne wanchi kwantempɔn ne so ɛna wɔte sɛ wanchi fire commander DO2 Eric Boatin wɔde emu amaneɛ ba bɛsomye na aba Facebook ne so na wɔhwɛ sɛ deɛ kaa no anyamu a enipa miɛnsa afiri mu a na sɛ na wɔtwe deɛ lɔbi akwanhyia no Any mu na accident number bi ebe nipa num ensia duba akudum yenu na watwi mu dia nyanyanya ayam ya na se nipa tiwe ma dawo kan dia asai eni ewu ahono kan na ho ni tikra no ahu ne kon arade hu yamobo yɛnto aso yi yɛto ansɛm no so na yɛkɔ mfimfini mantam no emu gomua nkwantanan ɛno wɔ gomua poye mansini no emu na sebre kasa yi awutu breku mansini police command no wakyerɛ warefo bi na ade a wadefo mienu we yɛ no ani nyan papa Bismarck Odoi wanya mfinhyia aduasa num 35 years ɔno ne papa no ɛna Xavier Alta na we no ni Xavier ne din ɛne ne ho nsɛ mfinhyia aduasa miɛnsa akwada no ne maame no na wɔnom kyerɛ mu a wɔn ba ba mu a mfinhyia nkron akwada no na so den papa nyasɛm ketewa kora oba otek 102.9 ɛyɛ Facebook hɔ no ma yɛ de video bi ato so bra ne behwɛ bi wɔn kyerɛ mu sɛ akwada na so den sɛ akwada ne pie abɔnten a asɛm aba okɔ school a asɛm aba ɛne ɔwɔ fie nso deɛ a bobo ahame nkɔ hɔ ɔsɛ hɔ na mefiri ba adeɛ wehwɛ na wankɔyɛ bi wɔse me agye abɔ so koba magye abɔ so ɔmo poa ne baabi a mpoa ɛno na aka ho bie ma awadifo aka wɔn nti apam ho ɛyɛ Asante mantam yi mu anka bɛka sɛ Central Market ɛne obowura hɔ wakɔtɔn kɔnsɔn chain sɛ tie nie ne mu enkredo ɛkyɛn adum store bi ano nkredo ɛna ɔde ato ano grepo akwada ne saa na wɔde kɔnsɔn yi gu ne nan ne nsa nam ne kɔn ho anso hɔ no mo awo ɛne kwayebreto bi mu ɛna wakɔgya abɔfra yi ɛna ɔde na sie wɔde abɔfra na kosi enwura ne mu ennafuo mienu nie na nnafuo mienu na kyiri no ɛdeɛn ɛna asie yɛnsɛntwerɛni Jacob Kubi ɛto aso ko efuom ewo eye gomwa nkwantanan onam kwa so okọ no na o se akola bi etie mu ewo eye epokete bi ewo ho mu enti ono no na ofi se ye obi fufura one ne ma na aba eye efuom enti oye se na ka o bi obekọ but oyo batan no e kan se okohwe se akola ndie na eye no anase na wofo no wehin na oweja no ho ewo ho okoya na eya abayiwa a wedi eye 9 years bibinti yemfa ni din into da 9 years eya titiri no obodua ho na titiri na ya titiri ne nsa eni ne nine no obodi eye chain da je chain yi na atitiri ne nine na edi padlock asom na edi ntumago atitiri ho ba ne nsa na egu n'ekiri de omodi wire eye electric wire yi na atitiri na omo atitiri akwa ndi ato ho idakwara ni sunu na maame no etie Okobisa akwala ne se hwan na de wo eba ha se na o tire mu se ni papa Bismarck odo na chen aka chen se ombesi no nkoja na efuo edo mu ba ye no na obetitire no e de fam ha akoba ne san ma mi de mika wontimi enyi akwala ne se e padlock eni eye enyama mo da titire no oni akade a odi betuka ta nyama no enti oba eye gomwa nkwantanan anyisie na bebo anyimfo amanye na anyimfo susuma eye nrantie na omukoi ampa omukodu ye no na akwala no ebo eye duane mu ewo epodi enti omu sane akwala no na mudi ni bepie mu ewo ahiti na info so dane no ma eye apolisifo a omuwo ewe ewutu breku enura no ewia no omu pe papa ne sa omu ehunu enyimre ni mu no na apolisifo eto sa efre eye awofo no sa ede frɛ
ɛyɛ ahemfo no sɛ ɔmo mbra na ɔmo ahu sɛ papa no ɛretwa mu ma ɔmo nsa aka no ɔmo akye no ɔmo kye no no na ɔmo sa so kɔkye ne yere so ɛde ka ho na nhwehwɛmu kakra a yɛyɛ ne nea nti ɔkɔ kyekyere akwadaa no wɔ ne sɛ mu a akwadaa ne akwadaa bi a n'aso yɛ de fofofofa akwadaa ne tete no nti ɔno deɛ na nka ɔde ne nkɔto hɔ ɔmo na deɛ bɛsi biara enti na mmom osusu sɛ bonsam na ɛbɛhyɛ ne mu ɛna ɔyɛ saa bata akwadaa ne deɛ n'aso yɛ de paa na abere apolisifoɔ ebie akwadaa n'akyi no akwadaa ne ɛnya sɛ ketewa ɔmo abo no papa n'akyi no nyinaa beabea ne nsa ho nyinaa beabea nanso apolisifoɔ kyerɛ mu a sɛ ɔba aso yɛ deɛ ɛnyɛ wura mu na yɛkɔ kyekyere no ɛwɔ nti na pɛɛ a ɔmo boaboa ɔmo ho na ɔmo de ɔmo akɔpie mu wɔ ɛyɛ etutu court. Jacob Kubi na manebo eno no na enu achi ena Yawbo agyan nse ntwe ni kyerɛ mu a asɛm no ani enyan pa sɛ akwada abaye won finsi ankono wode no bɛfa saa kwan we so akogyan na tu nwuram na fo amienu enti wobo wura mu wɔ gomua nkwantanan hɔ no mo ɛne adehye bia wɔ kuro no mu kɔbɔ nkɔmɔ James Mensa ne nkomodi eni chain ɛde nan no bi sɛ so ne papa na de chain ɛde atuna na be 2 days ni ti eni ba yin fo na na ya say ama ta me fana mbe de ku police station nti be report na aban no ntwhwem kwa ho fara wo sanka awofo ti nu a ye na ba ye akwara ne chese ne papa oye jo wo o choose school bus for big apple ye ko ya sanka no o se o sa chu kada ye ko kada station ni ya sanka no na o se de ku police commander o se yin ya akwara no wo ase na ntama enumire no ya awofo baba sane pe ho ne sia de ba ko Antonia se mana bodi na machi na na mitumi ni fa yense ntwani ya obo agyan hwehwɛ mu okoye ye edefa asɛm yi ho ɛna yɛtie bi na yɛtoa so de na yɛ kwa kopie mu ɛwɔ wamfie ɛno ɛwɔ Doma East abato empɛsoa no ɛso arahosɛm afi hɔ ɛba ɛne sɛ party ma ya wɔmo efri NDC amanyokro no emu abɔ ɛde awura wɔmo party office na he video ya yɛde atoso yi a wɔma kwa kekaniama boma kwa kɔsɛ niama ne wɔmo kanyina da ɛne sɛ list ya mampanyini John Dramani Mahama de aba ya wɔbobɔbobɔ MC ni DC fuo bi din no wɔmo de ɔmunya no ɔmuni no wonye bibia wo kromo ho kra woni grounds wa ye betumi di DC di brade ama no se NDC mo wo baba besom e wo honti no wo mo ati ase a enye yie na no na ka ho e bia wo mo bowru mo party office na de benya bia grabu ni ase no akeka ni ama bom de bedi gya betum nyina da ye di gya tum ase ni ama nya asem keto akora na de na ni di akire wa bra na nsem bo nyina koso dance ni waboye nchiremu mumientie bi ewo gwampie tuha ayo wampie Doma East oh the National Democratic Congress NDC party office ewo Doma East na neme ewo party office ni nyina omo yi adoka omo se fie ni obi fie sa obi fie ti omo anfa TMC na matania eyo omo secretary the machine ya mai wakati omo ajini na pio omo se anya se efie ne ye obi fia ka omo betwaja atum ti omo machine ya mai wakati office nyina ti e person atwa so na organizer ni ha fe na organizer so ne panfo no mo azamu abeduru ha secretary de mi kuro ni njafe na organizer aba osi omo anya ade osi mrante na anya ade organizer so ko pri bi ba minim nenti a wakasa aba omo se omo amfa amatani a ye omo secretary za omo mpentafo de ade nti omo to aba amatani ba abusia eni a yekotie yi eye krache baako wabra na NDC mabuni wamakwa wamfi omo party office keke niama bom de behye ne ahye ena wote se wo kyerɛkyerɛ mu omu nipa no sa na de ne si a case na kwayo ne hu nipa pa nya de ne oboa yɛbɛka se we no ni ground sunti yɛma ne bɛyɛ adwuma nya yi ɛno ena de we yaba ya wɔmo akotwagya ya hye niama ne ese niama emu ama ne bɔ ena de ohunu bie ade emu ensam ade aba betwe yanimu awie yɛgyina we so na nsam ahodo ɛboaboa no ya yɛde brɛ mo sɛ kaseɛ ne nyina da yɛde asi ɛwɔ hasamfo
ofa John entry bosia kon labo na be de akire nana kwadwo apia ono nso eboaye sanso na eja sam eka ho papilo darome na obo nsem nyina no san bebo ichidom ema ensem no yesan e de behwom ye behwom no ye mienu midin mami adwoa nyanta tando meni abrewa ba Kofi Chumasi yesoso ma Asem Beba Dabi dwumade di ho wodi atroso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi, plasmox, and a Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo, and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA, I did Jodin Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, my Koto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ Perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Banner combined soa, or Nina English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and so I'm a prover, and to a batter pian kotobi maneba. Hey, and that's already, so could be crab to me, I could chew, I could tongue, how many students who, now, and look at what table one. Say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. So here one more at to phone call put to a station and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie hepa plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua pomudin hu hia me yie esne bibia. Enti me manom pa fie ha. She wo ye Hepa plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Now I'm no Hepa Plus mixer. My dear Dronedi Pa Pavi Plus Mox, and Hepa Plus Nina. I pay for a battle more manufo, and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer, and Mapobudra Mapa. FDA, Jodin Cratway. Order 4. Mami misa wasembio da bay na ope brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na hoodin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramien chen mayen hwemao ka cry de kwa de bampo ebra no ye de coffee tem korese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ya se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asoa no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05.
setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani muguhura, ayeye ni na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek, nyame ma won nyuma no, enkoso. Opani a wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya me tinya tia to obra ne ho hwibio pata ya kyɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi so wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tutuo nso omo mpa aba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse the cancer ayi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo pro enyanka papa wa yi bi hoteki mo nyinkire e dmani tumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema ye ne ya ne ya ne krese wo mu gu ye ni ma se nyesa na o make o mu ka se adwuma na o mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ne ya na o mo papa nka wo mo ho ti sa bre do hwiri kopum bra odu obia beko no de baba betena se se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho de no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen eba ni papa pa ni o asem na ye ka ni sei ya ye ka ni sei no enye abontensu o eye eba ene papa me de wo mu nyina ne say wa ya me 419 ama me that time na nkeme tomato prot ena wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa and dance for ho won kan ko mu nyina eje oboa ani igbe oboa meba obetu nsa oba ensa nyina ka ho oboa la kasagu ha ma me ne ba ye no oni igbe 220 cities o ena ma me ne de ma me yire o ba 20 cities 20 cities wa pa ni do nyame ka ko kunu eto ne say one talk father me say dance for me kasaguha one slow way won slow ni pebia una wen papa ni tie bachiru ya me pesa me kire oni say bre wo ho ase me peta no mu o na ade e wo me say free me call abram bashiru yes sir bre wo ho ase me say me 43 years no busta papa say ne say ne madie bashiru manya sika tenase wa hiti dia ne pia bonten na akọ na mfra manyunu mfa ho ojo ano aba aja nyame hira amen me da obodi ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se obawe na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi kwa awale a o misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosumu a se ukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se onkɔ hwehwɛ awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina good timi da radio ase yes ya da se me twantro antu mere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yam se ori medjuma ma me so ente free ho no me ba
Oda. Then I'm here, you know. Papa, make can hard out. Mary. Hey, oh, great. Mary, Casa Dium, Udani Apanya, Madani will watch you. Udani Apanya, Madani will watch you. Ahomachi 5, let me react or Chiapan of another mother training or inside. Let me down. Ahomachi. Apanya, Mr. 102.9 FM. Auntie, Mamma be a Miri with you, Honu. Anwadi, made in the Maka. Say, oh, yeah, Nasa, me buanju. Una oye ni feli for na me asem na be tu onim se Fred na tunufu na je oye no onya ya o se me ye concern me chantro antu me yere so Ernestina, do you respect your husband? Me bunu. Na fe dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me. Mu woni me abresi fie. Wodi dina haya ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontinam na tam so na wa ye den na wa 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me brom bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire wo kunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa eju obekoto anim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye ntina wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakwo honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa ne mane beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asoro na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra 102.9 FM me de na bibi eba me ma adwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me safri ya munyina tia paasofo nyina omutia me bua me kunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pachan ile
Awiai adofo ne ade hye yemma yenho aha. Awiai yemma yenho akwaba na yemma yenho ye hyiehia. Aha eye Otek 102.9 FM sumie ena wiai yase hye bio na nedai ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de besom. Dwumadie yi yese ye de suade dwumadie yi ye de kire yenho nso ade ewo afidikase yi so. Ena wiai a ye hye yi nokre mom yense yenho se ye ba besuade ebrekro na amu ne ye be kire yenho nso ade ewo afidikase yi so. Na wiai dwumadie a ye die yi se wo ba Facebook ne so ana wo ba YouTube ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM a dwumadie ni stream live na wada amade obeyenie se wo join ne a eya share mo amwo Facebook ne so ne de mo be share ama munuanom enya adesua ne ade kire dwumadie bi atie munuanom enya adesua ne ade kire dwumadie bi nhwe yenyina yensua de na yenyina yenkyere yenho nso ade ewo afidikase yi so. Sa brekro na mu no wo de comment ebetum ewo comment section ho ama yebegye yebekan no kama ewo afidikase yi so amobia te won so wonka ebrekro na mu no wo share o comment na wo follow no like page no na face follow eno boa e ma da biara da yebehia sei no wo so tumi wrambi yenyina ye ka bom ye hwede ekọ na ya hwede ba na ye hunu baabi a ye de beto ama asumdwie enso aba. Awie adwumadie ye wo yenuanom Be Love Radio for sa wo ko Spain obuchiman ni mu a dwumadie ni stream live e wo Be Love Radio ni so sa wo ba United Kingdom mining so mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ena Sahara Radio. Awie wonu nyina so wo UK onu mo aba da mu abiebiem dwumadie no etwagu enso wo so ena Kings Radio eni ni TV eno de wo Paris France abuchima ni mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium eni ye wo Sky FM eno so wo Columbus Ohio United States of America abuchima ni mu information centers awie mu nyina nso mo fire in live e wo afidikase so no ya chiamo ya damo ase se da ni da mo fidie no da mo amo me ya hodo na mo biebiem e wo speakers akasie mu nyina no ya damo nso ase ya chiamo yankopon nhira mo ene mo amo ho mo fie mu mo nyuma mu kaase ya hodo mu na mo afidie no da Otek 102.9 FM na mo tie Asem Beba Dabi dwumadie no mo nso ya chiamo awie yi ya hihia obo ya hihia ya eja akra oho te say nyankopon adome ho ye pa na nso so nyankopon na da roma menso me ho ten ya betna ha ya na Asem amate no na mempe sisi ye Asem amate no so wasi ahya ase yeso me so anya me de maso ampe in fact wo kire se aya kwa me ho te say adom rana da roma Asem ne kura Caribbean we de odesha ase Asem no ano ohye wo kire se wo free school bi Ben Kunadu SD BC school ye wa Asante achim na enkwada no ko excursion e wa akusomu ensrahwe kaya won mo de nam no enkwada no maako aduosia mienu 62 ene tika ni mu school card eni a na wo kire se enkwada no kaya de won mo ko no wo kodru baabi eho ebe poso kakra so say Eastern region mu de eye hilly region ena car no wa fade break ena wabra wo sane nso de ye mi ne bia o sane eno wa fade break ena de na ya maka na bubu afa enti nkwada duosia mienu a etika animu no o kire se wo suro se dodo na na afrim ene binum nso eprepra ye ka na Eastern regional minister
ababa wareta akosia wate onam kwan so ya wo kokopie so ya sisi ya ye kasei enkwada no a eprepra no wo kire se wafa dodo no a e de wo no mokọ Krobea municipal hospital ya ambulance for police for any fire service for no mu nyina so akọ enti news coming in from the eastern region eno na ama me ye mahye sisi ye kase enye de manfo unse nkeye tactical day so no mo planning for this trip manfo mo se nefia day eduada ye holiday ebrada ye holiday okoba obetumi arrest ena oh asem no akoda awofo ti be bi se me ba oba kwa ba obetia ye omo ma mo betia asem ise nie o hese ni ade ne tia o se we no kra ne mfonyini no o ma ble ani no na moja sem ni ntra enkola ni bi no ka no se ni emu ni toye no se ni ade na ye no mamu wo Facebook ne so no picture no saying it here abusuayo na mamu wo YouTube no saying it here okay awia yi arofo ye hia ye ba besom na ene na mene opanyini bi edi nkomo na nkobodi ani mu no ena oka se na ya Krobea Asante yi mesi opanyini oso udumadi na awudie no mani je ho enkanka ne asase no sani ya mo yono no nana eya na mani age na me pesa me kan asem bi kire wo na mso opanyini me tie wo o se ba bi awowo no se enkwada mienu bi ben wo a enka wo mpe stairs bi so na wo man kwada mienu nyina na ye nye experiment bi so lucky ni area honso de enkora wo ho enefie bi ko school na mfre enkwala mienu momra ene enkwala ne baaye osena na we dia wadama stairs na ewo wo nchen no ewo mu dodo osai na mso weto aso miensa ene ose ma kwala ba ku nyina de to so miensa no ena ma ni ginaye na chese mienu abedi fom ma kwala ba ku nyina de wo nyina stairs ni bi so o nyina fom ena ma kwala ba ku nso ginaye ose afei na Krobea ma de wo gina soro no enye na dwene se o twede wo fom no e de akosoro ni ade na mzi akwara ugina soro so de owo fom ne nsa onso tene wonsa ma no na tweno fa ne kosoro hobi ti wakwada ni so ni mu a o tweno no utumi se ode ahoden ene wamia ne nsa ni mu ene wo twede wo fom no e de na basoro akwada ne bre papa several attempts ena akwada ni mekiye first attempt went to me second attempt went to me antwena ankosoro third attempt eno nso obrey ansan wo tumi atwe de wo fom no e de na kosoro osena na so ehu no me se ai ose twoto ho me se manoti ose afei ma de wo gina fom no ono nso de wo soro ne ntene ne nsama no no ono nso enye se wo twe na free esoro e de na ba fom ne ade nam se akwada wugina fom so de owosoro ne nsa wa wo fom no sesi ye nane tweno na fa ne bra oso ni mu a first attempt wa mre e na trudududu wa twede owosoro no o de ne sane osena na Krobea mesi agya wo se de wugina fom no a o twe de owosoro no e de na ba fom no o meki attempts dodo say me se wa meki even one attempt ba ko na no de ba fom osesa na wotwe na free soro ho no de na ba fom ho no na ya na mbusa akora no wotwe na free soro ba fom no na ya ose papa mpa cho da bi na nya ya maamre ose afa busa de ogina soro no na wotwe de owo fom na ba soro no se na ya me se akora wo ogina soro na wotwe de owo fom na ko soro na ose e bra me brai pa o na we kura no mia na me ho den na mtumi twen no se nkwara de no ono mo ntiase mia na me ho den ti na mtumi twen no e de ni wura asoro ose ye nana jankoda ne kwan na mse be dabase ose nana e de na wasua afri sa de we ya yedimu asema me pesa me ka kire wo na wo ka kire watie fu a ne ne afedie me bie ma no a
metumi kaa ye enie me say sa wo wosoro na wo di obi e free from akosoro a ya pa nemom sa wo wosoro na wo di obi e free soro ho di ogina fom no e de di ofree soro ho ba fom no a and ye fast and tentem inti wa wo soro no hwe ho yie na hwe de o tene won sade ama ne fom ho se wo twe no e de na kosoro se wa hwe ya de wo wode won sa ama no wo fom ho se wo twe no e de na kosoro no enya na dwene so no opeso okosoro obi wu na emum na dwene se wo obetwe wo de waba fom awia wa wutie me wa famu adwen hwe won saye baabi a wo wei baabi a waduro yi sa wade mu sa abusua mu empotamo a wo ekura a wo nipa a wo tene won sade ama no wo fom se won som na twe no fa ne bra soro no hwe ne yie sa nkrofo no eye enya de pa bi ne bi pa wo upe wo ye nanso wan hwe yi a ode obeba fom ena asem wo ya papa ne kire me no eno ana maka kire wo fa kwa adwendwen mu kasa enkasa nkire wa wo ho na fatu ho fo Krobea asem nie owa de achi ame akra Monica sa yenchia yetiefo nyina titiri omo a omo biebie mu obi ti say Cosmos biu na kujo airport runabout baby omo fele gas na wana mranki achia omo mame ka kire say weekend cd wa besra me ba besra yo Cosmos wati me catch any na Krobea so ba besra why weekend cd me ba besra yo dey na na bi no dey yo me ba besra why in the Cosmos akra on say wasama okay Krobea Asante kotoko say nia oda form no onsuro ahwease ena nia oda form na wo se wo pagya no no ene nia oda form no so obetwe ato form a de oda form no betwe wontem fi say wono de oda form dada enti wo a wugina ho no ena ya ahweyie na wahwease senia tworo no ebeka no de oye ne se wugina ho no wo hweyie ena wahwease enti wo a wugina soro no emre emane o form no se obetwe wo na emom edin se wo a wugina so no obetwe no akra ye de ba abrabo mu anema bebre ina edi akoten ewo saa asemu mu akra wo a wo din no de woni din no wo se wo a emre o na de ya yenhwe enipa bi ho nsem eba se ne esindi etimi etene ntem enso so etoni a wo form ba bi a yente enye news din wontebe efri say woni din ye wodi ni ebo Krobea Asante kotoko say do mani sande oso takrache ndi bre bi e nyankopon de obegina bia bi no eye gina yie ne gina pintin ne hwe yie efri say ba bia wagina no emre so obehwe odan ye wo afom wo no ndi se tumi bi ye de tumi bi mawo ye de animonyam bi mawa eye ahweni yie senia onni animonyam no sadi ya na papa ta aka no o se ye cha animonyam na se wa anya bi a animguase ba a wo susu ebi nkan eni se mi gina form na mi gina me form na wo na wo tesoro na dom nyina hu wo na wo firi wo be hwe wo be ka me ho a ye mi enu hwan na age animguase mi de mi gina wo meti form ho dada o enti wo a wanya gina bi ye bi no hwe yie awade no wanya bi hwe ni yie de wo nwade ye no hwe ni yie efiri se wan de wo yesu gani dada obi anim wo na wakọ na waba ye be kai waka asujafo no ho ona ko ye na wantimi enti hwe yie onso de na na ya nimguase ye wakọ na waba me de se bi enti se sujani bi tuofo na wo tugu wasun wakọ ngumesa na me kura me nwale ye me ko ba se ni se ya hwe yie wanya nimonyam bi opese wo hwe guo ma wani na ho ebra wanya gina bia bi agina na hwedia owo wase no eye na wantwe amehwe wo se ne ne opani aka ye nyina yesu yam ade no medase nyankopon hira enkwada mieru na na edi agro ewo sokobai sabre na mete sokoba timpom na yenya ntu metena sokoban ankasa na wi mi ame papa bishop Dr. JY Adu ma me nchiawo ba bia bishop JY Adu wo no ne soro pe ho na mete na sabre na me kosokoban me ko tonkra dokono e di abre me wofa kwantwi na makoto enkwada mienu
hwe sabre no na akwada no memfa nse de wanyini no wo beye se emfie dubako waboro so a na de woni ni di saa ntetenteta agro no ono nso wanya aboro so a na be emfie nkono na ono mfie nkono ba no saa dubako no ye nuoma bi de kire no de amti firi mfie nkono ba na no se me ya wo mi se mekunso no oka ye no mante ase ena mbusa 11 years ne se die na wo ye de kire akwada we nti a o ka sa asem we no o se obra menye hwe na mse akwada die na ode ye wo o se mpripra agro no peso ni medie na mpesem ka kire nse mindi na mse na ye wo se be kusono no why ne ka sa asem no ma wote o se nye obia epie firi ma no na me kan na mse ko nti ya wo se be kusono a empre ho nkobu nam ewo kusie ho na abenya asem sa wa watumi ehunu no wakade a ko enti awiai sa ya wo se be kusono a onua empre ho kusie ho na abebu nam ubu nam nso a ebeye ya awiai ya hia Netflix chei grandpa mehu se wa baso grandpa wa makum osenana the experiment na papa no ye no oba scientific mu a ye frɛ no gravity. Okay. Gravity ni yeye bi. Oba de mebo a yeye bi. Yeye bi. So meni na wie sociology. Koko asi sociology. Koko asi sociology. Makai. Ye de na biduru na enim no ye nim chen. Sam go de na ye papa no. Mo encyclopedia ya mu hwemu no ye nye ho ne ye. Ye mfa mo ho. Enti timi camera na kwasi bro ni kura bebusa ya ase. Wate ase ampa. Na no sa bro fi ya o makotwura se o mo yini mo kwaya for research. My owner. My owner say my chato. Sa my owner no asama de aba no enti fleshe gravity ni de ande yeye bi okoko as sociology ho Emmanuel Osu agei osena na ya Krobea Asante Globe Beats Arts and Science tech top high ene enso ye wo awie ye tio yate Globe Beats for nyankopon hiramo se na wie mo nso mo hwe ye Frank Tiller ene osena na ya Krobea Asante awie me mo ha eburu ye wo wanchi ene enso ye hwe Kuve Steven ono nso betwere French betwere bonjour ni bi eye menkan biem na Krobea minie na we de o de bienvenue nyina ba o na bienvenue na ye de boban we de wiwi nim Matikuve nyankopon hira wai ata Emmanuel osena na ya Krobea Asante awie ye mo hane enchi achia wo ye musase wo mpone mutesei ene na naboadu ewo United States of America osi akra Krobea me mam good morning oni abusuani nyina me chiachia mo ye jonso amankwa positive ene osi akra Krobea me nso me wa ha na why women are always enemies to themselves enye women eye nipa enipa nyonku nipa ene ne tamfo enti nipa bia ya aboabone saa de we ya wakan amankwa positive fa we nso kan de ne ho ate nipa bia nyonku nipa eye ne tamfo enti me se nipa bia ya aboabone e wo hwiase de oye no enye onimpa se de wono ye enye ade we ya wono de obi de nam so no se nka yo no ne de ne de ne nam so anka sa bre ne kokwa pai enka ne kokwa pai nanso onim se nya ono ne de ne de ye ono ne de ye obi de enti o ye okay sa na tie why enti amankwa yenso ye da ase na na afrifa na na ba frifa o se akra ya Krobea Asante me ne me master alasa kwadwomazi eni abedwafo nka ye so oba asuo fi asaman ha yenso ye wa ha ye tio ogoro mensa nso de asuo nwunufo na bedru o se akra Krobea nyankopon hiramu oba pazenda ena o se akra Krobea wi me chiachia wo onu abedwafo Lorietta nie oboasefo yenso ya bewuram ena wi oboasefo nyina nyankopon hiramu Alex Chei Minnesota fo na bedru o se akra ya Krobea Asante hote sei ena United States of America Minnesota fo no yenso ya ba bedu ya be bawuram ha da bia nso wafutu a wo de maye no na ne yeda ase pa ye nije ho afia tabu ya nso wa ha o se akra Krobea good morning ene America fo no yenso ya ba ha na akra udwuma die wi ye nije ho
yepe na ye donso. I'm very happy said the bia we futuo nso a wode ma no nana ye de tu ye trimo. Enjoy your weekends. Wate mate weekends we nso de e weekends ya ewa na nso hye ne nso sa Asem Beba Dabi dwumadie ne de ye manfre mamu de na nso adwoada ne benada no nyina jataba wa ha adwoada no ene benada no nyina jataba wa ha ono no say ne ye ko holiday onko bi enti from anopa 6 a.m. ekosi awia 12 obeba betu jataba ewa ha enti wa wode wasem oba ne de ye de ye nko holiday no just say off no ne ma na emum office de wasem wo ho a obeba ode wasem oba fabra na ye ne hu dwuma enso mfama mate jataba nso ye daase Robert Tete Jack Pedi eno wo se akra Krobea Asante San Pedro ewo Cote d'Ivoire ene na wi ebe hwew you looking good yate daase Belgium for afia donkonie na Krobea wi ma hebru wadama ye chiachiawo yankopon hira Ken Baron eno wo se Krobea you never disappoint wi ma men chiachiawo ye wo trap house ene na wi ye monitor show no okay wi baby a ufri a won so ajoin ye bi yankopon hira ye ba besom na enra asenkesie bi eba ye nim wo afidie yi so ya kronekra de sempo ya su ayasu ofenso empotemo ho eni friba ye nim ha na eyowu ne nkwantem ena saasem we betumi di ni pagina ensensem a ne wom eye etan ya obi kura betumi adie wo ho kire se ne duabo a apiepie mo kan duaba na wa asemi mu a sa moro be se edunu a de bekesua we digi we na we digi we nipa ba ko tumi frensuo bi a be se 5 or 6 Asem ba ko hu no de agina na we nso akoye wa frɛ 5 a me frɛ 10 na we nso akɔfrɛ pew kusasefo omo bo frɛ kɔbɔ we kɔ frɛ no de abɛbɔ enkwada eye we ma nyina nso de omo ho abagim enti asam no dane abusuan tokwa empanyini no benyini nyame beto nsa afrɛ wo no amo makɔ enkwada no ebesom amo ma wo bewo wo no nso asom eno ne ntokwa a esi a wokɔ baabi a adane tribe abusuan ne abusua bi ya yesrese asomdwie betumi aba esoro ho oba de achi amenra ye ka se ye kofom obi a hye ye bo wa afidie yi so se obebre ne ho ase asem na nya aba ha no ama asomdwie aba mokɔ ye akra medase eno a ye kɔ ye kɔtena so e ofitiem fisebiri bia ye betena so wa ha no ye wie na ye nwie fise okum wo na se wontwa ni ti a na wonwie ne sa ni ti ye kɔ fitiem na akra bra ye kɔtena ase na ye hwɛ ensem no de bebobo ho wa afidie so ene de na ye kokwa asem nyina na ye ka bo mu no na ewo se eduabo no a edi nkan no ewo se edi nkan pa ewo se edi kan hwɛ eduabo fise wontimi nkan agya asomdua asem nwie wa bra eduabo eda ho wa bra yesunsun mu asem enukre hu eche ni nyina enti etuo mu nyina afo se efiri sa abre ko ne de obi ama ne bo ento ne yam na ye nhwɛ ne ye nkoda ne dua no afanu ni nyina agitu mu se eye se ye beda ne dua no ne se ye da ne dua ne wie a afa nsem kan ye bi wo ho a yaka enti ye hye se nyankopɔn ebo a eye ukuada edi animu yi ye behia na yakɔhwɛ ko ye hwehwɛmu ni ahwedua ne dodo ene ne nananom betimi aye na wo madane ede amaye enti afanu ne nyina agitu mu na ye tu wo mfo se efiri sa abire yi kokopem se ye behia no ye mpese ye beti obi bia ano kasa etia ne yonko wa obeye saa no wabu ye mra so ye nso ye ne obedi se ne a emrase ye beyi nipa na wode asem ne baaye ana nipa na asem ne efa no ho no ato nkyɛn na ye mom ade ene nipa koro adi efiri se wono yen na wani yeni ne sa nti obi akwa a onka sankyere na chitafo we akwa de za amanyoguo no because obi a asem yes ye kan wa akora na ba ko akọ ba ko fie akɔtene wɔ ne denden deɛ no so ɛyɛ asɛm a na ɛda hɔ ɔmo se asɛm a yɛka ne yɛhwɛ sɛ akyire nso asɔ nti yɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn kɔ a obiara ni n'akyitaafoɔ no ɛnkasa na ɛnyɛ din kɔpem sɛ yɛbɛhyia na yɛada ne dua na awie na yɛwie a afutuo ne nsiesie bi a wɔ hɔ a yɛde aka
na awura no ebisa sɛ sesi a wadwane afiri kurom hɔ esan taa na ɔmotata no akɔtena kuro bi so ama esan sa ankora no ne ma no so de charge akɔbɔ David na wɔne maame n'anya no sɛ ɔmo maame ɔmo hu ne de a David ka so obekunu nti ɛyɛ wɔno a nti obetimi asan aba n'akyi abaji toa na adwuma so so akɔgye bosia bi ya ne David kasa ya no wɔgye to mu sɛ o sesi ya ide bi bia ni ɔne na chitafo no bɛkasa nti ya mama ame no so asan ba abetena ba bia na wɔte a wɔsɛ na David tata no nti odwane ye no sɛ be ye obetimi ayɛ adwuma na ne ka ɛda n'animu no watimi atua nti akora ne ti a watwa mu no ɛno ayɛ kofitie mu no sei ene kosie mo beda se ɛnanso enkomo wɔ manim ha mahunu minua baabi Obapa akwaba. Yeah. Na what to say? Bacha Good. Udi de say? Acha flame yago. Yago. Bacha. Yago na free hin na ba ha. Bacha mi free manso dom piposo. Manso dom piposo. Piposo. Dom piposo banso ho. Bacha ufla agro some side ho. Dom piposo bisho. Okay. No ho dwuma ba titire pa na mudie. Dom piposo. Mutu gala. Nada ye tu gala bi nso ye kua. Na sese gala ni kua efa. Say obi wo ha gala no onye bi da. Oye ni kua dwuma. Na no menyonko bi frɛ me wo se na Krobea manso anka ye bekasa ha ye kwaye mu anka e betumi enya nuane no. Aduane bo den pa wo manso. Ye nya bi ni. Sa? La ye breda. Muko fu mu a chi se mu sensuo kɔ. Ye sensuo kɔ ye nsuo nyina asɛi. Asɛi. Ebeye ba kakra. Ene ya di asɛm ene do afiri dom peposo. Abidru ye nimu fia nya abotrema ho na kyerɛkyerɛ wase mu na minti ene metiefo dada me nyina amasi ba cho de dimi freedom people so de madru han say eye me nananom omu firi ablemu akyease ha nti yenso ye wo dom people so na akyease de ya metena ho na se mechiri ba na okɔ school kakra na wanwempo oni abrantie bi efre no kwakubo nsu no omu konyinseye eja wanya ne na anyimo awie be ne dai woje no eja wahwe na o matena ache e painte man ko mo mamunum mienu wi ene ka miensa nti wo ma na menuan o ma wale no na ye twitwitwi so mo obi ate ne baabi ma minu yare nam sia minu yare a me kwa akɔfa na makɔ akɔhwɛ no me de no kwa yare sa eje kwa ya anyeye wuye obefa ni free a achiase ho ko sofu bi ko anyeye minu wuye kusa wuye ye na ye bibia wie ye be ma na wo bai one ne nkwala baako na nkwala no da baako yale wo yale a yale no na ye ne kusu ntimi hum se da ye mpedro nya no de una aye be ma nti ba bia ye de no beko bia metena no ho papa ye mu ya me ti ye nyina awie ye no na papa ne bakoye na woni menua no so je plot omu si dan ti dan no omu si ye ne bubuyi ye ka pie mienu nti mu ana wo ne wo bai mutimu one ne ba de he one ne ba kwame bonsu abeme mutimu ti na nsem ho akore nso se wono nso yare baba me yehia ni ominisika nti wo de ma be fa ma yale no me hu so esi obi se wo aduru na me fa nko me fa no be na otwem ya nse osebosome akora ne ese maame me ba akora me pono ma antum ma me ko yina me ko aduru ni hia yewie nti na akora yi ka enam gya no kwa se wonko kwa me wo kwa no bero no waduru hunye nwie siu okoduru ya no ofre maame me ba ya fie na yatimu no obi a babubu hunu ya nyina na me bisa ya se me papa se me ti fie no nyina papa waton akwa ko bonsu ton fie se nkwala no omonye dai omo kwatena hene
ɛne wɔtɔn fie wɔ abla wɔno maame na bɛgye saa plot no agya mini obi a nti wɔ sɛ me de ba na mo flɛ no na mo bisa nsɛ wɔ sɛ wɔtɔn plot no mankwala ne bɔ asisa na deɛ mo bɛyɛ no nti papa na ka sɛ ne ne nyamu emela akwala no deɛ ɔyale yɛ no me ka sɛ yɛ mo yɛ nkɔhwɛ na yɛ wa ankɔ no sɛ akwala no wɔhwɛ ne biem akwala no wabɔdam wajen sam da me so mini obia o mini obia ora ya badam ora adenam no ne be man nete wache ase ho woni nete e na sese ya wate si abonte ba cha ai ate si abonte se woni na ora ya badam nsu ni bi na me ko hwe o yale papa enti masima me de ba ye nyina se ko akupɔ nsu woni ne la kɔ hwa da na ko je pro no ni kwan se woton bema kura waton proto no dia ma no bema no nkɔ no ho nkwaji ni sika because anya sa nkwala no wa mo fa hene me do mo fa hene me nu ya we jaru nka nkwala ise nka betime de pa akura de bia hwe me nso me ya dai ise we wa yale o da nti ma se ma me do ba yi na ezi a kusa tubu se akosia da kwabunsu oware no oyɛ ne ho ade ana me pa cho wanya no ho ade no okosuku ɛno fa no nti woni ne wo mamunum wabra wanya ne ho ade pa wanya no ho ade oni na netie okay ni na netie ebra wo free mu no sabe onye ne ho ade de nanso amamra be ma yiri free mu a oyɛ de ma no no oyɛ papa wanya amamre bia no an sɛ oba yɛ busuafo esi yefunu ye kwasie no wakubo nsuma hunu ntoma bi sɛ ne twitwaso bi sɛ ɔde mara yiri mpa akɔ ma hunu bi me na me ya panyini me na me nua no wadi machi ma hunu bi ɛno an sɛ ɔbɛtena hɔ ye ni wiye ma hu kwakubo nsu kapre ekora sɛ ye ne sɛ ye ka o na ye ne ye ka na me wofa nso no wayɛ akɔkora na mo fa sɛ ne ya saase bi wa ha mo fa se awudi na me kwa akɔtɔn na ka bai mfantua ma ye ho ntɔ na mo fa no kɔtɔn ye na wɔde sika no betua ye ansa na ye ho ntɔ ye a wɔne ne ba ekwa enne wɔ se wɔne no prɔto anama wɔne ne maame akɔgye wo yi akora na firi so asa akora ne timu nyina da watɔn ɛwɔ nti akora no firi okwa mi kura mi suro ena wi ase ehu bi kura na adadam timi fira kwa me obubo odadam no obi fira ba mp first no kura me yesenka wontu na me se mo wontu ho wontena ho no obi ba ho a wo hunu tena ho utu ana ase ne tirim kura ye ne denti wo de tena ho de besie bia ade ni amanyame ena akora eti ho a enti ti abote ho no je se ne papa ton proto no waton yeso waton mama alambi alam no ma bedo so to amu besisi nan yo ena me se eja mini obia me de masem okọ eba sei no kwaku bonsu no mu abusua no sebe mo afre no se kwaku se ye waton ene pe baabi ma o ma ne ntena mo ne na kasa na de no kan ye papa mpa cho asem ni si ye no ni number kra wo fra wunya no me ma kra ikọbọ ne ne maame ekọbọ si wo nkọbọ na busuafo ama na busuafo se wo frɛ na wo munya no enti kwa kubo nsu ye nya no na busuafo nde ya ba wo munya ama ne ye ɛna wo ho anti me se be 5 days se 6 days nie na akra ka chem se maame afede na busuafo no mahu no no muhu na nasem obeka san protro no ana ne dia enti waton wodeka na wodi kotu ankwala nshimpo yale de wabadam ye wayale unto proto se wode kohwe no mpo nti no anse wo so wode protro no na ne dia waton na mseme de bremo naja se wotimi ton na ye dia na nkwala no koda wire mu dia masem tietia da ba no ba ko ni bonsu woti ho se wonsa wonya akwada ada de ne ha no nti a ono wontumi nsi abrabọ kwan so mpre no de ya sesei
ne papa tɔn ne prɔto a ɔno bɛbɔ asesa adɛn papa mpacho mfansa ne maame wu ye kyire no akora sɛ wɔyale me de me yenim so wɔyare yale no wotimi womi ma ne ka ma ne ka nso nam sɛ yale ni nti obi amfa ne ka ma no ɛna akora ni na ha no ɔno nso anya adwene mu haw ne bi me pacho ne de no ye de ya no ye twa ahwe yi bi fom yare enti obi ne ka ma no kora no waje wode ka ma na yale ko ba ebeye enye ye nti woni adwuma bia na woni nam hwa yenso aye ne maame ne ye yenso ye ni sika sade we ehu me krachi bi tama na ewo fida dam no jiru an about ho or the taxi no kokko share gota bi mu say sa form ni bi woni so enti se oba enwa watia accelerator ne so enti e ba sa na esene no na ne nan no se tia so mo na ni ti na ye ne woro no a ekohwe mu no ketifa ni pani mu a ka de bisinye ti sa de we no ehu enti kwakubonso no onim se ne ba be mai sebe wasa hawo no me pa cha wenim na be bosumbe mienu ni minue de omo ben ho enti ayikase bi ba ho na minue se wo kobi wo we na sia obi ablantie ablantie kama bi pa lucky sana kwakubonsu yi we ase omo kofre no kwaku be ni o nti wo ma na minue se wote wose yesi obi ba makwa akohwe ni bi odruwa na ya frɛ papa se papa obe eyale na abaye una ene wosian me de yale no me mfa no ho abanti ho na yesi minua pan eketewa yi wo bo be mai minim ene wose ne nya asam ketewa wose na tale mi na otete no ka chem na msesen kana mo ho a ko bo nse emma hwe me emma pa na mi ho nti wafa no ho no mpagya akwala de ko to baabi ko pem se na ho to no enti wonim pa da ko bo nsu nim ne fie hodo a na wo no mote no wo be se wa nya hint bia se bia papa na ya adwen se obeton ana papa na nsem ko be mfie mienu ni na akore boy amane ese maame me papa te a wona mete no enya tepa enti me papa me hwe de wo ye na wonya ye fie ho a wo beton enti wona me nua ikitwe ka chense kwaku entu enti akra na yesi obetu kwaku se kwaku ntu kwa me entu enti se utu a na oba obi ani ho a ene de opa bia na wo enti wo de tena ho na se ye te se ampa wa koton de a yansu ani ba bia ye den beko enti na e kan se esisi enti ni si ko to nan enti wo ma na akore mfa se me be fa no se me kohwe ne yale yi a wo ba ya dodo ho nyina ye bi se wo be fa no free ho kakra no na akonya no ba ye no wa ton afa na se dada wa twa ne damage dada da nti kwa kubonsu se wo de wa atase ne wa ton ne ma nko dan hwum se we ba kon so we me ba cha ba kon abodam na ba ko we se wo mo ye ba kon no nyame adom wa nyankofo kwan bi ko nti wo mai ye obata wu kwa kubonsu twa asase ne damage twa ne damage dada enti aba se ye mu fa mo ni hu no ye hu no krache wo hu no papa kwa me hu no hu no eya hu papa ya le enti we ni tiro hu no ani wabusa ne ho asem me hu me kura on person be hu me to se me na damfo kura agina ha obetwam wa be ye de tamfo o papa be hu se o gina ha obetwam last time we so ton fie na mka se me manen ton o so ton amenen be ku e flu on me nkasa enipa na waton ama no wo ni na shiada o ya alaji o mo mbe hu adwuma no na me no mo shiada na wa kire nsem mu akire won ai o mo kan de
omo so omo de adwuma no mo ba be alaji na so mo adwuma baabi anam mo te no eye edan dodo sei de wom me fan be 7 bedrooms ena ne wasa asede so ebi abubu na edan bro na ebu eda ebu ena aka bi ti anum bi na wote menin mi no kra na tim onin mi no kra na tim enti se odon wakọ akọtena he o mafie na che so wakọ han dan kakra bi din botom akọ han dan en wagya wo ho enti se ye ya ye ka sei wo da so te ho enti de ye mfa ne se alaji aba na o de krata aba be kire se kwabe ejapade no papa to ama me se de ba bi aduro no chi se utu a o kwa he ni ba bi akọ ya we be show ate ewi ase ho ade a ya yade asem we on countless occasions ena maka we afidie so sese onyareda ana ubibi a oben pa nyareda da unyame ase na woni a eminde mekan wo hunu bi na we experience bi no otemase so ubibi nyareda da unyankopon ase se wa wo nyare nya yare ne yare o tore bia nani da so asa onim se ye wo yare bia ohwe obetumi yare abusua kura tumi bom paye se ongunko wa yare drusa stage a sebe yesre nyankopon ma wo se wukwa de meken obete ase na de maami kan sese ya no na atwem adwena bibi so bodam ni a ogina nkwanchen na odi asa onu mu atwa ne ho ahia esre akwadi o ma ye ni ji wo area o bodam ni we di asa o enya odihie ntia senka odihie ene bodam ni no a obegina hosa no a nka odon nsa begubo na wasu ka obesu sa oba na asebe wanya adwene mu haw no muhu no ba chan hu no one na mu he na mota hu no kokko bra na echem unua ba no menua bema oye bema enyina na epanyini ona epanyini tutumi kotena kokko bra na echem nante kodwoso nyina ba okodwoso nyina eba wo hunu a ya wo ye wo sei mena mchini idware no nyesa uhuna na wachena ko dware no ode ne ko sa afie ho na bi me no kwa achia se fie abusun fie ho na wako dware no ntu sana no manyina owi a na wasa ate asim asa kwa akosi se ne ho besa yifi no wasa ko hu ne bio o papa ankasa oni na hia 1-on-1 abusa no ajapade no se waton ne ho asem da aka kire ne senti sei se yetu a hefa na wonko wabusa no sa de no bi da enti case ba ye kura no oni ni hia da umbusa ne ho asem da ade na won confronte no ade na umbusa ne ho asem na busuafo nyina abusuya panyini nyina ne ahemfo ahiase nyina mde akoto mani ofi ni nyina no omoka osede omoka no mu omu ne wefre na ni nya no mu nya no ebeyeye why ma minti dia pa nti da ma oba ha dia na apese nyamo wa kana mintie no bra wanim kasa ya me se yenyamwa mse efie no wone ne maame ne kwagiye nti ne kwan se kwa kubo nsu woton di menkwala no ba asisa nti asase no monye mankwala no na ebra munua ne wu ye no a oba yie ni bi no abusua no mo antumi ambusa no se woni ye nua no e na nete
akyea se ho na ne kora ma musa ne kora na aha nua kuma aha yo na be pa cho mbe mwa kasa guha pato sa tam na ware na egu awale na egu me nua no wone kokumu so tana akyea se no me na me ya akora ketekete me na me du mo na ase tina be ma na odo patra cabbage ani ntose mo ne manema ameba tobo yenye emergency mu wo bi ho a mo mfero ne en nkasa sisi ye yenya ne ntie sisi ye ya ye kasa ejabiem ya senya ne ntie se ejabio edum Fort Bridge ho no ye si eja san to mo mpani pa ne mra homa ne so ne ye nkasa sisi ya si edum Fort Bridge area ho no eja to ndi se ECG 48 ye ne a that area ne light no mo office sisi ya omo office sisi ya reporter yensa ka baby ese ye na ehwa na asanto mompe dance ni owo ho mama sisi ya na ye ntwantum ho e de na bakuma sesa no sisi akura de nke wiemu nyehye wiema ye nwuna nsuo toto na afa di ebio edi ebio enti ye hwe na yakọ na yehunu sene eja no sene tie menu aba kasa na wusa na wo na okura didi wo mo na ase e na ye den ba to me dina Peter ami sabe family me kotana nti bla no so na odo cabbage ani ntoes shira no pani ko gusho sana be sana ko school menu na ye obi ana wo ya blefo chia se montene wo ye obi ana wo ntene fie okofu ma no pa e be duru fie bia no nso no wotwe wa be duru fie tidi mo a sa atam na wie mu nye tidi mo amadwuma no mo ye no e ma bla na nyeska sa atam so na ya ne abuhye fie wo hono ye nana be ma abuhye fie wo hono de hono na ade ne minu ane tie tinyin se ne ba ko fa no e betena fie ye be ma na maame ene nana no fie de hono ne ye tie eti di na singa kra de bla na nyeska no otokai me hu de kai kra me hu ko bozu kai be se enan wow anua kai nka ho waso sika mu pen didi mo na asem ne me firi ho no na me nua no oguso nete eti o mote wa no na o ma wo nkola mi ensan eti vaze entabe shim na ntane wuye ana sa wutawiye ana entabe shim sa masa wuye enti o mote te wono mo a fe obi ahu de yeye ana mbaje proto new site eduase new site ti proto no se bi free akura se ba hono mo a menu de mo loba menkan ni ko hokoduadua ampa ye hu se fudie na ba ma wodi utwabo wodi bi nti akire na obi nim kasa ba ye na ware no ye nwontwi ma me papa me na nanko fo no mo no no ekọ be me nim ko busa ne se adai na basa ma mo ko be man kura wa ma o makonyo mpantara so ana mo ditfu aso ya mo bae be an sa wale ne gu be me o madum no ejai ya da nyame ase ya se ejai nti ya da nyame ase okay eja na sem no to aso ti wom ko bu abusianfo no ko bu sa ne sa ada ede na ese no o ti be bu minu ya no anti wo ba na abusianfo no ko ho oba na abusianfo no ko ho o mo kwa kese ade o de be ya wo mo kwa bo no na nya yize na o maba na ja wale yi muti ya je menu o ti abusianfo o menu ye ti abusianfo na ja be me nso o mo ja na menu anti abusianfo na be ma so tere baby entamate ja obi ana me baby ti se menu ana ko sa so ko fa aduane a tere bia na aye ntokwa de wo new site ho new site because o se be ma na ko fa o baby ana no ne te se fi o no de wo new site no wa to yin no ko fa o ba no ne timo ti me sa tam se me ka se
let me mo ba na me body me mo ba no ti me nwa ya o se abla bo nsu abale na ada me na sie no na ko fo ba na ko tena mu saa bra omu si dan oduase new site prot de so omu si dan oduase new site prot no so edika akran so se me kire mu edika no omu di ka si no mu si ye no na ban be bugu ye sa hormone no mo de ayi be si wo transformer e be si wo e ti aban man scan mu duro pa e ti se scan bi no de kwa je sa prot no de da chia se ho da de anya cha se bro dan no wo e dan wo ho bi wo adama kasa ye kan wasem ne wo hinipo duase new site I want die wo kwa me pizza no duase new site I want die wo enti ya bela ba sa no ne ke se be ma no emfi menua ne biem te me na mo so menua no be yare adwendwe yare no yare ane wo yare pa ni pa kasi ya no so che mebere kwa menua no ye ne yizi na o be fa ko kura so ne ko baby te ko na ja fufi anto ato go wuye okay enti ma menhwa de bi enya sa plot yi ho asem na abai eno ya ache ase de esisi e ba cho say duase new site ho asem na abai eno na mu si dan si so enti se duase new site ho no ne akwada yi tie e ho de yi eno wo aton me pa cho wan esi ba ko na ba be bugu ye no no mo de transformer na eyi mi na ba be si so ye kura ye solia no pa yes ye be so adwuma no ye ba na ye so mo di budu sa atam na budu mu nyina budu so aba be bu ho no ye be ne passion school no so do on my own be be transform be si ya ho a eno mbe bugu yi eno o mo man iska ti ye ko to bi ho na chi si nti ho na chi na amokoto obi na sisi ya no wasan ato ama alaje no Arofoni adeshe asem no enie enti di abusua yi busa eni se kwaku bonsu se oni wonde hye ena ebre ye wo saa kwan ne so enei ba mu owu abefa wonde hye ne ko oni na wo mamumi ensa sabe ba ko nya ha wo na dwene mu ba ko wo saa yade wi a abusua gu so bo ako na ba bi akwada yi tie enam saa ha winti akwada no nya dwuma wo ye droba ni o enso wo nya dwuma enam saa ha uninti na se nei waton ho a akwada wi for instance ehefa ena akwada ne nkotena eno ne asem no adofo ye bepe kwakubonsu na yabusa no saa semu abusua yi busai yabusa no sebe akwada no de obewo no na emom bompaye se esan bi ma bompaye de sebe wabodam de wabodam wo ko nanso okoko obi kosua ni makogu a ye ba be hwehwe wo papa wakira kwan ni abayerew oba na be hwe obi kosua ni makwago o how da krachi so se wontumi mmoa e masa haw ne nkwa papa ba bi a wote de adan na wo se ma yitu akwada no a wo sa hawi eno ne asemo a awiei ye bebusa ka ebunsu ewo ahoma ne so ma mini me nkomo kan meni faith homeopathic clinic for enko kasa awiei Dr. Bismarck ababedru na faith homeopathic clinic nso de wono ba bedru se yia na wani tua se ye ni atiefo no nyina aye nhyira no ene se wo kire yen ma ye hunu enioma hodo a ede yade enante na wo kire yen wi a waboa yen wo saa kwan ne so a kire yen kwan trodo no ama yafa so se wunya duru kumasi asante mantemu ahinkro yi mu a ahenema kokoben ena yebutu a yedi yedwuma emprempren ya ye kasai enti onuaba ma utie mie akwanya no aba ma one se nkomo ya ye bedie
wobɛyɛ aso na wotie Faith Homeopathic Clinic enkomobo yi doc akwaba mejo so Krobea na umpom te say yankopon dia chaye very good yankopon adom to me say de biamba na mdi kambo aba so yeah to me tio kasa no mam say ba Friday say to one man no my relax the last tobo kan wensem eyitu no Krobea yamisha ami medase ami oisha so and na wiei sane ya monso mo kyerɛ ye ma yesua de na mo kyerɛ ye kwampa no eme fa so no yankopon hyira mo nso ene wabai doc san kyerɛ ye kwampa do bio mecha wetie fo nyina ene Facebook live for mo hwe ni nyina yedase timi gidie sɛ yenwie no na Ghana man Asante man wiase fo nyina omo anya ababi afrim omo atumi ka intentam na no omo de omo haw abetu feti so sure beto no meti sɛ ka asem bi sɛ onyare pen na onyare da ana sɛ ubi bi nyare da until yare ase kasa mu papa okay oba frita ye nyamfa ye san ka obi no oba na hwe no yare na o se befem aso nyaminti anam prophetess Elizabeth Boatima Asare the CEO nti sure bibia etodin good entina 2025 and beyond no Faith Homeopathic Clinic ye to asi ye ho so say obia anya ye nko ade ye beye ye promote self care awareness ye hu ni say yare bia emfa kwan ba ko so me baaye ana yare nso emma putupuru until say emergency bi yare bia won incubation period eba jimre woni peduanim enti ehwe bibi te say malaria eba ebetena brebu anim ehwe bibi te say typhoid moana oba obetena yansunim aye intestine no eno no kire wo say yare bia ba eba jimre ansa na atu ni nkosua ansa na abedore woni pedua ne so emu ho nyina no woni pa no wobehu nsesan symptoms ba ko mienu miensa bia enka ne no na wonte sa obi wo ho a okoda oye ne ho odin pa obesore no na nani aye yellow obesore no na nase atatai obesore fu na ne pressure kosoro obesore fu na nani echi ahonho no aso okoda na ntisa o enti Krobea no na gisa doctor meka nche se bibi koso entempa na no enti ne promote self care awareness no entempa na odimika de wani a kire kumase santase ahenema kokobin 18 wo asan meto aso mpacha wa wutie me fa number ne tentem ansani ato aso MTN e di dwuma ne 0244 58 38 59 0244 58 38 59 yetigo line nso 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Krobea and ye beka bibia your friend endometriosis a condition kese pa no na ya sebi enuama no e ba ya more times mo related to omomense sesem a hard time a ye be bie nipa ani so ama mo hu sa nyoma sa endometriosis ni say ade bi esi awo ho kwan pa bema eni awode ye prostate nsem be oba awode ye ni uterus a your friend ni wumbu no eno na akra no kutum na nyankopon hihye mu no obo ni sa akra no kutum a ene be nourish no chese ebesiesie na be kura na akosi 9 months na oba no be dey ebewo na endometriosis ndi ate ni say na wodi anim no ye wo lining bi wo ma your friend endometrium eno no say due to conditions bi nti no oba ne de no etimi free na wodi anim na akoto ba bi foforo ani nyina fa reproductive system no ho eti wo be hu say etimi free tissues ni etimi free na wodi anim na akoto ni ovaries na produce nkosua no na akoto ho tissues need to be free over a uterus na wodi anim na akoto ni fallopian tubes nim tissues need to be free na wodi anim na beto na ya sesa na pelvic area hosa ni nyina no one your father be genetic predisposition mechechim abasa na obi wo ho a na chi ne maame ni sister bi akoye say family disease bi na da ho ano na Faith Homeopathic ka cha wo say ye busua yare yakura na Mama Faith edi aduro kan no ye wie ni na o sa de wura mpa ibom sure enti so obi na toma amukura na obi na toma abusua na ebesesa sure enti won kwa wo so no na change abusua na cycle good
yɛwɔ hormonal imbalance so ɛma progesterone ne estrogens na ɛna boa ma mo prolactin sɛ de bɛ manya nufu mu nsuo ne saa nneɛma ɛkokɔ soro na ebi nso ba fam a ɛtumi kɔfa saa ha wei ba ane yɛfrɛ adeɛ bi retrograde menstruation obi anim sɛ menses no ɛwɔ sɛ ɛba abɔnten bɔ ɔbɛ bi wɔ hɔ a ne deɛ no ɛma koraa ba na ɛma no ɛsan atwe kɔ enti ɛkɔ mu no na wobɛhu sɛ saa cells no tissues na ɛwɔ sɛ anka mogya no ba abɔnten mu nyina afiri mu no na ɔmo sɛ kɔ nipadua anim wase hɔnom sɛbi na ɛno no saa no ɔmo nkɔ awodi anim na ɔmo sɛ kɔ akɔduadua baabi foforɔ ɛno na ɛba saa na ɛkɔ se saa endometriosis no etu wobɛhu sɛ wobɛbusa sɛ deɛ na ɛbɛyɛ ahyɛnsodeɛ bɛ ne bɛma mahu sɛ ɔhaw wei meyɛ dɛn mefam one wobɛhu sɛ nipa no obɛnya chronic pain ọba no onya ne menses kura ten bia wo ye oba bia na yase ne ya oyaw kwankro chronic pelvic pain so chronic yaw wo ko enko me once onya ne menses o aso de bia na yase ne ya etimi ne ya radiati etre ekoni sisi achi oba bi wo ho etimi kwa kodu ne na kokom ogina na ne ho wo wow se oba no so benya ne menses a ayi so konum painkiller bi cause onim se ya na ebedi achire no Krobea se wotia na wugina mo entrance okra obete se bibi koso eno ne ya chanso de baako 2 heavy bleeding eye friend menometrophagia wanya ne menses no kra no se bia body mu nyansafo ana se adesuam kra me hu se oba wanya ne pi no 7 days anya hwe kra 65 ye bobo otimi nya to so aba boso mienu boso miensa sa ba eba heavy moja ni tunu entu bo so obenya ne menses awie no agise de ko hospital na de moja akosi ni so die ntia cause we bleeding than normal sure ni nyina endometriosis yi etimi ko fa sa anyoma ni eba infertility aya wo ho sem aya ken aya no so nyankopon e de ache faith homeopathic clinic se wonwo da de bia me ka sem bi say ye frɛ ade bi hysterectomy eno ne ye say ye de sekan aka oba ayi na wo de aye dai afiri ho enti sɛ wo ye oba na wutie me na one ye mfa sekan kan enyi wa wo de afiri ho 2 unya ndru menopause cause unya ndru menopause na ura menopause a say be a divine intervention bi na be ma watimi ayede awo sa ne ma mienu we yenyi wa wodi amfiri ho ana say unya ndru menopause na unya awo na wo pair fabra faith homeopathic clinic good o say tumda ni akire si sure ye me de say ye de kwa etu odo for sa wo hweme oya oba ma titiru ntina na mba cause Ghana man tim we ya na wo twi ye de kwa wi ya de akonya si wo ye free screening wow na ye hwe mu no ye statistics no omo a awo mo de awo sem ba ye no edoso etina na meka awo ho complications ni de etimi si awo ho kwan ni nyina eba no ana ni nyina echi no sentence ba kon so ye fatigue o moja na etu ni sa ni ntinu amatem bia oba kro no tem bia wa ye weak wa ye mre ne ho nipa bia ni nyina ye weak o so adim kura bon sane se wo so oba kura ntimi nkwa kitchen ko so ko so se kan mu dia ya ade kura no ne se wo so e bia na se kan na kutwa no tem bia woda ho agi se wanum painkillers ya ye kan ana so wanum aduro bi na energize no obon so se o me de kwa adwuma ba ko mienu miensa ni nyina so painkillers na wo nom no ekwoboaboa no wo brebu anim efan ba bi no obon se no so kwasa brebu no enti wunim se di treat bibi o be na ekokọ so condition foforo enti yase ntempa na hu ya fabra faith sure yase ansa na obeba faith ebe mu aduro no ye di kan de o chef die wanwaso wonum e diagnose body no e screen body no ya re no sa fe na bobo bakura na machine kire na sa kire aduro ya fan kanta anya so oba be kan ne mu aduro na aside eno no kura no ye be hwe wu nipadua no o kese ye be hwe omoja ahwe hunsuo enti enfa nse nipa miensa na di the same condition aba be be hwe no obi aduro different wow Krobea so atimasi o nipa miensa the same condition aba ye be hwe no obi aduro different cause obia ne sabi ni moja blood type ni hunsuo e de ye ni body mass index ya kasa body mass index a ye hwe weight ni a hwe height ni de check body mass index no kase ye obo ho ye overweight te so mo me di asafo yi sabi mfa ncheme obo ho ye underweight hata ana obi nso ye ho ne ho okay enti se munyina mo ba na we su che we a ebe da mo je duro pe ensi enti faith homeopathic se odie ade Krobea how no ye de ye ni hwehwe nu pa ne chronic conditions de ye ko enko no wo ko a enko e ho na faith ye de gini di simple tina de bia ne e dance no odie wo se wo nunum no bia senya side effect free no na honum ne so
ɛhɔ ne yɛfrɛ yɛ nnuro nketewa fie obi wɔ hɔ a ɔnom aduro no kɛseɛ koraa ɛhunahuna no bra faith homeopathic clinic aduro nketenkete no ne secret bi ɛta akyiri na tɛm yɛ woba mo yɛba mo hwɛ wonom aduro no ɛsa yareɛ no yɛwɔ anti-aging property bi wɔ mu ɛsa yareɛ no ɛsiesie nipadua no ma wonyini koraa no still na wodeɛ no yɛ yɔn kama akɔm ne nkyerɛ mu ɛnti wo a wotie mu yɛ bɛrima wo sɛ wotuo yi wotu a ɛnto woma so koraa na agye agu ɛno koraa de twa akyiri fa bra faith homeopathic clinic yɛnhwɛ condition na ɛde saa de no ayɛ dɛn aba no yɛnsi ano ne yɛmfa aduro nka ho ɛmfama ho na de bia meka sɛ yɛ hɔ no yɛn kase ɛbɛso ahwɛ na mmom yɛtu yareɛ no ase na wobɛbɛ bio a na yɛ screening bi na wobɛ screening ho ɛti mpakyɛ wohwɛ me asa fa number no bio Kumasi yɛwɔ Santase ahenema kɔkɔben 18 hɔ nom a akrafoɔ nyinaa bɛkɔ Santa Maria Abuya Junction na takoradifoɔ nyinaa kɔ Anaji Police Station Kofodua no mpɔtamu nyinaa bɛkɔ Landry Managers Road Police Junction Bogwasofoɔ nyinaa bɛkɔ Old Aseda Boga Abonsan no na chipɛ etu de fa number no sɛ many ntima mo yare a mesro enkasa faith yɛ nhwɛ sa yare no Fabra yɛ Jimre ni ahwɛw etu yare no ase ayɛ dɛ ama MTN yɛ didi dwuma ne 0244 58 38 59 0244 58 59 Yetigo line nso yɛ 0275 96 94 14 0275 96 94 14 na probably amanfa wintwa me de ma no besi yenu ama na sabi infections nti no omo ase sabi ayekese kakra abie mesro mo yede machine bi aba Krobea machine ahaban ya ansa bible si mu ni aduaba no mo fa ahaban ni sa yare ana ma mem kasikiti faith homeopathic yese yare bi wo hɔ a sa yare no herbal ni homeopathy enkwa na timi tu sa yare na ase opa konom orthodox medication bia asoso ano enti adenti na wo ma enti sabi we your ban infections na didi wase na bia your machine bi obetena so a your friend of vagina steamer no say manage e dey ginu ma wo obetena so ama ye treat infection no ese bo ma ma de na sa ka twom Krobea enron ketenke mo arofo faith homeopathic clinic na enawie Dr. Bismarck ofri na wabesom awie yi akade ye eno no ode a kire wo no onua wanamontuo enehia amanfo sign check wo mpam onje bi da kono omunya waduro na yensan bi mfama wo yo ha bitumi kanton so ahodo wo mpam o ka say ye kanekwa ye abusa ne yenkan kire enti oni wonum behia wo Kumasi ye ya Santase ahenema kokobe ya onum Bejio Mass Company no 18 junction ne so one number no 0244 58 38 59 and 0275 96 94 14 offers our number we are Faith Homeopathic Clinic for your beje so ye no be kasa de wonte ase no ye be chirim onua mo afidie no ndaha meba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada wo ni fie du mienu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Hepa Plus mixer mapobodra mapa FDRG ejweden krato ya Mira yes my dear ene die kade wom bia kire me oh na ade be pa na me sie wo wo de bebe sie me da oh me
me ademinim dia media si o an say makoto dawu 3 sister capsules ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no ese metimi yatia nyina free na okrai me ma dawood 3 sister capsules empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me na akwaso ya wonim se ema ene mema nyina timi no mpio na enye dawood fo ya na ye dawood ointment wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo se wo de dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we die twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratuo yi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto obabia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246-010150 0242-878090. Future Life Smart Food. About that chehumba. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de wo mu kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na aduro nkitinkiti bi a se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya akuponcha essasetika ho yare nyina wo ye detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di opogo penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odei
no kwasɛm paa baako ne sɛ nipadua ne kanea ɛne yɛni enti na wɔsɛ w'ani ko w'ani kosua ho no biribi ɛfa w'ani ho deɛ ɛmfa ni agorɔ ti w'ani so hyehyew w'ani so kekaw ɛwɔwɔw ɛpurunsuo asɛ so ayɛ wisi ɛnɛ wo bie book mu koraa sɛ wo kan ya wo ne yia mesrɛ bra by grace eye clinic ma yɛnhwɛ mfa ma wo abɔfra ne nso de bia wo bo ne sɛ na de sua wɔ fam bia na wo hunu blackboard ne so yie o ti fa ne bra by grace ma yɛnhwɛ n'ani mfa ma no ɛni kosua no ɛho asɛm ka no yɛmfa ni agorɔ ti w'ani ho ha obia yɛhwɛ w'anim ɛwɔ by grace medical center ayaresabea hɔ a bibia ni a yɛnkasa 0244 97 68 05 by grace ɛwɔ Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area hɔ a ɛma renfio nipadua ne kanea ɛne yɛni Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena nso biem. Ei, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ane wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di wo dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duo no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab amaye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafoni adeshie yakoya yaba 102.9 OTEC ena waso egusua. Ena wiye wutie ena wiye ohweye. Ena wiye Brescia ena set ochere owo. Osi akraya Krobea Asante ewiye meshow. Na sani ya wote yano time herbal mixture eye time herbal center fuedru adofoni adehye eduro weye eduro ya se wunye bi na se ononomo a nokre mese wo se ebeboa onipadua no ama wagina brane ade a areho ene se aduane si wanim na wuntumi ntibinni ya pa nanso se wunya time herbal mixture na se wononomo a se ya tridi yade na aba ama wani so nyina chinu umoja are entu na mo na ho ye obasa asa wo kote ahwe na wunya time herbal mixture duro bi na se wo nonomo a onua eboa oprekope ema onipadua no se agina brane wanumu ato ne yawo a wotie onipadua no nyina no ebekọ wonumu an sande time HH herbal mixture ene ne capsules enso aba eno nso aduro ya se oye bema na oba nensanse bia je sebe wo kokoam bia ye hono aboso a wode nonom efri saa de no enuoma bebre ne account for saa nuoma ninti ene ye the time HH herbal mixture ene ne capsules wa ba ma se nom na nipadua ne ho nye den na enclare saa de ne mfiri ho ne ho nya akono kakra wate na ba bi eto nro Ghana ha bia no so wura mu abenya bi your number is 0244 417 669 0244 417 669 offers our number we are time herbal for your beje so no akasa na ya kire nsemunso e de amawo and now we are traditional Dr. Dawood ono ni panyinipa woda Dawood Herbal Hospital ado onua ya de yawo yeah nanso Dr. Dawood wo hoi de yempa bada ewo musa wanante wachinchini wabre usika de amanfo agibie dia ankasa stede yade ne da so wo ho se hu doctor se menka nkyerɛw se wo ma na so ye entimamo abamu mu bra ejuso krapa edane a enkane na Metro FM ni wo mu no saa dan no mu na Dawood Herbal Hospital enso di ne dwuma edi free
ɛna wie yi a wotie mi sɛ wo ma na bɔ to na wo ba ho na sɛ yɛ awo na wo pɛ na wabrɛ unya Dr. Dawood ene bɛmo awo sɛ sɛbe wo yɛ bɛma obɛma ne da fam bɛm sɛ sɛ yɛ ya yɛ ka sɛ wo yɛ ne hwie nye yie brego obi nso de wukura papa no se obɛma na pagya ama wanyi wa hotɔ enti wote hɔ ɔtwɛ de obi nso wɔ hɔ a otumi ne ɔbɛhyia nso ne hunsuo ne ntumi nyem baa no ɛna obi nso wɔ hɔ a kooko ha no ɔbaa bi fa brodo tete no sisi yadeɛ nti sɛbe untumi ma adɔfo no n'ani nyimpam a ɛnyɛ brana papa ne nya hwehwɛmu na wonhuna de kode akɔfa saa de ne de aba sɛ wo de na asikyire yadeɛ mogya aborosoɔ stroke nodweyɛ ɛnam yadeɛ bi no akɔte ana hepatitis B bi ɛyɛ ulcer ana prostate mu haw na wanya ne number ni egina frɛ no ɛyɛ 0244 88 6437 ɛna 0201 681 717 ɛna wiei mekamfo Volta Drill Limited enso de mawo adofo ne ade hye yetu nsuo se wutie me na wiei a me pese me ka kire wo se yetu nsuo se wo pe wo ne yebetumi yetu nsuo na watu no yiye ede ama wo a eye Volta Drill Limited Volta Drill Limited Volta Drill Limited enkrofo ni adwuma yeah so wo Ghana ha o wa manone frɛ wonom na wontu nsuo mfama se nsuo ho nsɛm ayeye de wo ho de ona na metie ye se konfa no chia suspend surgical nioma because of nsuo shortage mpanyimfo Asante Regiment muni Volta Drill nkasa na mumani nkotutu nsuo ontututu bi enti nye Ghana watanko na mbe rely on na muntubi Volta Drill fo betumi atududuo bia bopɛ ɛde amamo enti sɛ won so wo yɔ hene na pɛsɛ wɔno metutubi wɔ krom wɔn bɛyɛ wo yɛ assemblyman wo yɛ MP wo yɛ DC no metutubi wɔn pɛsua soma wa ni nyina no wɔn yɛ wo wadwuma mu hɔ wo ni nsuo wadwuma yɛ fo bredodo ma Volta Drill fo metu nsuo ni bi ma wo fie hɔ wo bredodo hwɛ wo ma gallons twa nkwansini ma Volta Drill fo metu bi ma wo nso wa ma obi abetu sɛbe wanhunu so ensuo na ya ni na twa efinko na etwenya papa bi wo ma ayade frɛ Volta fo no mu mesiesie ne kama Volta Drill Limited omu main office no wa hojo da ban wo number ɛyɛ 0244 299 520 ɛna 0266 432 210 o fresa ahoma wi ya oni Volta Drill fo oni ye be kasa na de wonte ase no ya kyerem ena wiei e de amawo ena wiei the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi and Plasmos the fearsome 3 adofo de ade hye wiei mode hye mesemo se wo pe onipadua na ho den a mentena ho nyare ansa twere no aka e wo Habakuku ho baabi ame ate ase se de ye no se ogina ho no ohwe yie no anhwe ase Habakuku ne kaaye enti se wo onyare a menya ho se me de me se me nyare ada be so mu na de wo go hospital straight enti mentena ho ma yare ne kura me so mu kona koto Hepa Plus Pavi ena Plasmos wo de nonom fabo wa pomuden ho ban you get me so won so yade no aba biti se stroke biti se diabetes hypertension typhoid woni atenka wo mpam obi wo ho a wo so ni mu pa so oda ho a ese ye te se electric no oda ho te se taabo ase sebi ya ngono enya se basa watenka tekọ wuhia Hepa Plus Pavi Plasmos why emre wo mpam infections bi na tete wo se we immune system no begina so brania wuhia Hepa Plus Pavi and Plasmos se wunya bi na se ono no mo a what 20 me se wo se ba bi a ye ton aduro bia do se wo kwa ubenya bi your number eye 0548 77 85 72 and 059 13 67 898 o amanonia na wa frɛ 0542 807 907 o frɛ sa ahoma ya o ne Hepa Plus 4
enso ebekasa arofo adwuma ye enafo mo yebre o bre na wasolve obi haw no obi ba be ye wotamfo okoye obi nso ntamfo nene asembie ba office ye krache wo wakotena obi fie mienu ne abosome sey asesey na wo sa krache no mpenidi ma me boy ne ye friend sey na nka me mmokra na wo wakotena obi fie watu afri obi fie wusi fie wura no time a wuti ne fie no na one onye fine omuno efie wura ni mu ono tenant no enti ene etesade a maame na kocheki beri a waja krache na jato akire 23 million plus 2300 plus krache adan dia na about 7 sumi won evidence you evidence bra okotena afie January 5th ekosi October January 5th ekosi October bosumi edi kan wa afinimu 2023 ekosi ni da ne bosumi etosu duno October mu ena akotua 50 cedis adaya ozi fie hobe no wo mo ka kire se eba 5 cedi enemre yo eba 5 cedi enti ene yete ade a wakeka 5 cedi na abom 10 months no 50 cedis ena wakọ akotua wabroka 23 million ato ma me ne koka be hwede krache na kire akoye ni nsade na obehwa brantie bi a sebe se me de mensatia akora ba akusei nanka me pekrache no ho na mata na sumba ko we se wo bi edi nsamfo akire nipa eya afa sumbo twini sikwem ka se bi na me pekrache no na maye no na ye ka sei na me security lock gate no ye be ma posi kura di nkan afa no kire se de no o kire no na sebe ahomte tijata be fremens ya police na say ya fakrache no kai America wo ko security draw na say adey ewiase ye gede ye gede se wan hwe ya onua eyansam okay mabega fo bebam asembe obaade asembe na wo pese ubisa mami busa no na fe yempe opanyim no kwaku bonsu yempe ne mra homa ne so ne yemusa nse kwaku na den die na asie enti a ntumpan anei ya abewie seye oba ode na apese me pacho sabra munua ne tiase no munua ne tiase na o moto proto no do betime yi ana obi aye bacha ebra munua ne free mu na sa dan we no na wasi bacha wale ne nyina ne sie na mo ka bibi se aware ne guye bacha mo siwie sabra na aware ne guye na o mo si dan no ana na o mo nsiye bacha no mo si na sabra no munua ba no eye se aware ne guntu anso bepre ne chefa bibi se si ana bacha sa tam na o mu nwie dan no dan na yikura sa tam no mu nwie si enwie kura proto kura ye chew eti na kire no no ye se dan won chemfa na de ma no ti hu yan sa ko fa oba for na betenu na nya sabren kwa na esen kana ni bre so obinya ne chefa no nti so waka so won chemfa ne de ma na sen no kan ye o ka chere se ayankola ne dia o si ayankola ne dia sad na me man so di CV mapa o so o kan sa atu ni trim na krata ne so no se ono ni din na wo so na so oba ni free mu pe ebe ya ne dia automatically it means to me ton enso na nkwala ne wo ho ebra waka se nkwala ne dia no na abusua bi wo ho na adanse bi wo mu ana wone na yede me yenu nko a ana na ye badwasre de se ne netie me ba cha wodru me bi ma me ko ara me busa minister na esi ya wone na jaye no na edan no mo ye ne dan o to ka dan se nkwala ne dia nkwala ne dia onko twu ho man so na yere ne men tena wo bere nti ne mani nya awanya se adanse bia de nim eye oba no ne kunu ntem asem na momote no yese sesi a papa no wo ye de adwuma e ba cha wo twi anwa kai wo hwa nimfie no be sei minim se nimfie ankasa de ehunhunu na be sei okay madam mfa na be
48 o say ni go nyi wonya ipanimu sa dabi 48 we sure na ne ka chire kra ni o be ma wa say wa say o be say ani obebo ka chire wa 25 so wonya 20 kra na wo ya say pani no ne nambe wa nya obewu 50 something obi ho anu wanyini na ho fe wa say Krobea manfo na wo say na wo say onyini na wonyini deze bi anu wanyini na ho fe afi yenhwe ebra wo mo ton asase ne ton ye na sika ne ba ye no na mo sister te ase wo mo ton asase because aban beji asase ne de po ni si ho no na mo sister te ase ana no afrim e ba cho no te ase so sika no o ma ni bi e ba cho de bi wa ma ni bi edru ba bi a aban beji asase sa no a o ye nhyehyeye ebu ho kra no abosumi bi a na afi bi a kakraba bibi sa e bai ana mo ti bibi sa e ba cho be ma na wo ye obi a na wo ye osisifo eti na wo sisi minister ne bebre kwa minister no wo bi so no mpekasa eti ma anti se minister ka se bia proto no ska se bia se ma anti bia vimi na da etu ende unim bibi ase sika no ne sa kan bia na ase ne sa kan bia na okay se see you know akwada no de usapa ene 25 years e ba cho okay asem si ya mo de ato abusua na nim na abusua ne na kasa se na o maka e ba cho me soma me be se onko ne so wa mo na onko be ma na me ho na fa ma ne nko bo wo mo na kura ko e o ma be ma na me so wa yare wonye so ko da dem do ko ne so wa no nti okwa mkran se wodu fa fon ma no ne nkasa to do ngbe se stajwa e ba cho ade ya wunu amba manya ye ni na proto na wone sister da ji ye no se wonu hu bi se okoton ho yibia ka bi kire me waso sister bana me minim ho hwe se ibra na koton ti me bla na sam kwa mbodie wo kan na eja enye ye ntino nti o man timi anka bibia nkire o se bi o mo ne na kasa ama sei na bra e kan se bi pepe bi ama nkwala na tena ana bibisa o mo anka bibia sa e ba cho da bi na o mo ka kire ba ko na asemi ba ide ne mfa se fa wodi akiri do na e ma mba ye kubusa ne se o musa ne se ne sie no waton no na he ne fa ne nkola no e betena ti ngura ne betena fa se papa na so no o papa nso wewu no o pese da okrofrom o mo cheye no ko kubo nso no nya chefa ba se onya 3 bedroom isa wu no musa se ye ton wasase se anasi be se papa u je bi na se kwaji bidia de tra wo ma no wo so ye de wo ye nkura nso waboro etibida ka mi shu bi tibisa ngankwala no de mabusa wona yia no ensi we bibia ensi a na ensi na me sintie bi amonti bibia emfiri abusua na no anasa mo de koto wo mo eye kwakubo nsu na abusua no omo meka bibia ankyere mo se bia wo se waton kora na bia wo pe half float bia ma wo mo ana bibi sei monti bibia sa me ba cho de akora me da okay benso me da se eja kwa me edie na onso opese ubisa ewo ensemi ho mienu na obi abetimi ayi me kusana na mo nua ba na ti ase no kwakubo nsu obesere ne fra busua ho ba cha oda bi wa mesere no nti ye mpana ba chan na wone ne ko wo mama yesa no ba chan ayi kuso 15 years sofu Peter dipa sofu panyini pa eno se nana Krobea mechiao ayi quotation na nye Habakuku o se ye Korinto 1 Corinthians 10:12 sofu Peter Habakuku dia mefani ni abro afi we no quotation bia ye Habakuku dia entie mane Hawaii sofu Peter mane da se oti to aso na ye mpana na ode we mamumi ansa no na owu ye no obeye na ye se oyire me pa cho ye hunu sa moko se no ye se no wo bai enso me wo fa no ene gina ye bibia ye no wo fa se se sabre no no mo se awade ne nso kura agu ti no nso ya another factor okay se ya yemram nkula ni mu
wo sister no tiase no na one kwaku bonsu ni ta ko pa wo de mpo wo titiru wo se na wo class 3 na mbe fa o na wo di o mu na ase nti wo se okunu no oyere na ntoko wo mu ntempa awo ntoko de me kasa na me hunu bia na me boa na omonye obi na omoko ntoko edi na musokora ma sabi o fa no wonne kwatena na sefie de na sefie na me nwuna wotena ya awale nuguye akumta mo se omodan no musiye no anga obeya ahoboa anga obekomu no abe ma nkofa wo ba ne kwatena wo no makofa wo ina ba ya ma awale nuguye se sia me ne o kasa kwaku bonsu wote hin e ba je sia ma tese se wote antoa wate se nti ne bana sabi o wa bi no hawo no ohunu e ba cho wo hunu pa akura no so ye obi ampa cho se ka se ye hwene yale akura kan ho beto onye obi a wo ye basa akura so ba se kwa wo yale akura no so bible se wo kan a akura kan bible pa mo se ye so kan bible ohun ani ni a wo hunu bo wudi ni oben onye obi a wo yale se ka se bi papa na buaye am ya hwene kan ntimi hwene yale abusuan ne na aye gidigidi se ne ba na yare nti on pese obehwe no nti mu na makono so ne kwaku bonsu akoye gidigidi bia bacho me na me frɛ no sɛ ɔfa akora yi sɛde ne yale no yɛ ne kɔ baabi a ne ho bɛtɔ no nti ma yɛn fa no kɔ baabi a wɔse wate na sɛ yɛde ne kɔ baabi a na sɛ yɛkɔduro na sɛ yɛn abusuafoɔ yɛn yɛyɛ abayifoɔ ne yɛyɛ akwala na ɛna me so wo de sɛ yɛduro na sɛ yɛn ne yɛyɛ ne krɔmfoɔ sɛ wo no nsa nti deɛ ɔpɛ bia wo de fa yɛn na nyɛ yɛn yɛ fie nko na bɛyi wo fie bi wɔ hɔ na me de me ka ase nti me ka wɔ muya me ti da kru na me frɛ na me sikɔ aku ne wo ye kyerɛ sɛ nkwala yi bɛɛ sɛ wo na ado wo makɔyɛ bibie na me de me nti ase wo bia wo ba yale na adwunu mu kwa ye bɛpɛ baabi ne yɛde na korɔ no wo so na ayɛ bɛɛma ɔbaa no ne sɛ wo te ase anko bɛhwɛ no na ayɛ bɛɛma na sɛ be wayɛ ɔmama pɛn pa nti wo bi te sɛ wo ba ɛna ne nam hoi kwa kubo nsu skani na aba ne nam hoi a ɛfɛ sɛ ne wo so wo menyɛ hwɛ ne dia ɛne wo nim hu bi nti me ka saa na wakate fun no efiro ma amfre na ama na amfa bi mu da ɛna ɔno so a me bisa sɛ die dia wo kasa saa ɔno so bisa me saa afi me bo kwa me ti hoyi kwa kubo nsu nye ne ho complain sɛ kwa me ne ti fie no da bia kwa me ne ko ana sɛ wotwe bibi wɔ no so mpa che o wonye ne ho complain maaye onye ne ho complain na akwalai na asɛm yi ba ye na me ka sɛ kwa me wo papa wɔ ne wo nka na no wɔ se ante me papa fisi e kwa me kwatena fie hoi adabi kura me de anti bi so obegye ade me de anti ne ba ho a me papa ne me ntokwa kyese me papa bobo manti gina ntam so o papa me begye ade wo obai ho enye bone bi a ade ne wode nipa na ba fie ho nti woni akura yi a kyese akura yi wa bono bobone akura yi so ne bere ofa ade ne wode so de bo papa no wode bo no ne papa ne tofom je na ha na pai na wo ede no call doctor ma yekopam nti papa no kwa ka se obechi akwala no ena me yese kwa me wa ma abufu aye wo ka papa keni kwan so enya aba ne sa nsi be ne dai papa no so wa ba sambo anti ma frɛ yan a moya mane sa asem no akore ya ne boya mane o sa asem atia baako atia mienu atia mprensa so na se baako na ye de akore ya boya mane baako na enti kwa kubo so nim se kwa me nso eyare onim eda no sɛ me ka sɛ me nua kwa yiye no eda no ko ye wa hye ase edi me kwa no ka sɛ nya mu na eyi no nipa wo yi na ase ti mo no ma no bi sɛ square pa kora kama se pa kora woni abushia na me sɔre am hwan na yare na me bopino wo dwanim me bɛn na da hɔ yi na no twa huru sɛ lucky ade anya pon so bɛyɛ de me tie no de wo tie ya papa nso gina hɔ ano bi ka sɛ na kwa ko so bayi mu aswa ka sɛ me fa no ho bayi me fa no ho bayi na me sɛ ampa wo fa no ho anya wo na wo yɛ bibie e de hɔ no ma me ne ya kasa na me twa so de woni pote sa akra na ya abusia na atrete ne da sɛ me ka atrete ne sɛ woni mu sɛ mo bobo no dua da na sɛ mo ma posi ache ne da me pa cha wo da bi ye ne abusia no da bi okay nti ankura na yare no so yenyi kwakubo so ntenchen ankura na yare no mu no mo se abusuafo ne se mo de hye no ne ma no se ni ha mo o me ba cha ho abusia no de kwaku no kura body tama pa se yare start ye no an start e wo kuma se ya
ɔkɔ akra nti na yɛhu no kyerɛ kwae bɛɛ 3 years ne yɛhu no akora ne da ebi kora ɔmaame kora wuyɛ kwa na ɔni ha na yɛhu no nti akyerɛ sɛ yɛnam a yɛhwehwɛ akora no ayɛbusabusaa nti akyerɛ ɛna obi frɛ wo nua yi sɛ ɔhu sɛ ne nua no wɔ akra no bae wɔyare ɛna menini bi di akora no baeɛ nti ɔde baa nyame no kwasɛ no wɔyare na wɔntumi mpo nkasa na wɔntumi nsɔre nyɛ sɛ wɔntumi mpo nsɔre nkɔtɔrɛte nti yɛne yɛfiri akora sɛ bɛboa ne nua yi nti ne nua yi sɛ meka sɛ wɔanyɛ bia na mɛboa sɛ ne nua bɛyɛ na akora no wɔyɛɛyɛ no ɔfoɔ so ɛma ne nua no kakra nkranka wɔtumi kasaeɛ no akyire no afei na wokɔ a wɔkyea wo yɛdi nkɔmɔ kama akora wɔnyɛ wɔ bi a sɛ be ɛyɛ ɛdam hee ɔmpɛ ne ho asɛm sɛ wɔnam koraa sɛ wɔkɔ a ɔhumanani ɔbɔ ne ɔbaayɛ ama sika ntɔ aduane yɛ ɔmmɛne bia sɛ anyame nhyira ho ɔkɔtɔ aduane agye wɔdidi owia no agya wɔnam ano wɔkɔ nti kabla na meyɛmfoɔ so ne nka yɛnhwɛ no ka akora nka nyɛ bia sɛ bio ka yɛre wobɛtumi agye abɛma fɛfɛ sɛ yɛabɔ sobɔ yɛka biaa kwakobɔ nsu waware foforɔ ana o last one mebakyɛ waware foforɔ no ɔno ɔbaa no wo mmiɛnsa ɔbaa no ne nagyae mmiɛnsa wɔ sɛ mmienu wɔ ne nagyae ɔsan ne ɔbaa no foforɔ no so wɔ sɛ agya okay nana meda ase okay me nso meda ase akwanhyia a na meka ho asɛm sɛ sukuufoɔ nkwada afiri asante akyem ɛkɔ akosombo no me nsa ka kaa no sɛne yɛhwɛɔyɛ enti sɛ ɔhwɛ yɛ Collins SHS 4 bus ɛna nkwadaa no ɛkɔkɔgyeeɛ yɛ a wɔdom de nkwadaa yi kɔ excursion wɔn mpanyimfoɔ kɔgyeeɛ enti sɛne bus no ɛmu tɔɔyɛ no ada ne nkyɛm yɛ a aseɛ nneɔma nyinaa wohunu mo a mowɔ Facebook ɛne mo a mowɔ YouTube ne so no wohunu kaa na da ne nkyɛm kɔ foforɔ so maame nkɔ enti sɛ wei machine akɔfa deɛ yɛde dua yi bi yɛ a yɛde bɛpia kaa no ɛde asi hɔ kɔ maame foforɔ na atiefoɔ hu afei machine no pagya a yɛ ɛsii hɔ no sɛneɛ baase no ayɛ no ɛno nso nie enti wei pɛ information ne kyerɛ sɛ na nkwadaa 62 ɛna ne te saa bɔɔso yi mu nkwadaa 62 sɛ wohwɛ fam hɔ no a wɔn nnuane ne wɔn nneɔma a ɛka wɔn ho a wɔde kɔ excursion no nkwadaa ɛna ɛkɔ ɛna hwɛ watua sika wobɛɛkɔ excursion o ɔpagya wieyɛ no ɛno nso nie enti yɛmɔ mpa yɛn sɛ Awurade Nyankopɔn sɛ sɛbesɛbe ɔnkora nkwadaa no mfa ma yɛnyɛ saa deɛ a yɛbɛsie no ɛnyɛ okay enti ɛno no meda ase enti kwakobɔ nsu no sɛsɛ yɛyɛ a yɛkasa yi gyata bɛdi nkan ne no akasa ɛma wagye anoyɛ koraa sɛ nka yɛfrɛ no a ɔbɛkasa sɛsɛ yɛ akwaku yɛfrɛ wo a womfa bio adɛn what happened yeah you know pick the call again why jatawa akra wafrɛ kwakubɔ nsu mene na akasa ɛdeɛ nkɔmɔ a yo na ma yɛnkyɛ tiefo na yɛma ɔno makɔ abammerɛ Asem Beba Dabi so asɛm ne baeɛ no yɛdi kan ne kwaku di nkɔmɔ na the first asɛm no sɛ mebuafu wɔte maame din maame agodin no ɛne ne ba no koraa deɛ na sɛ asɛe biribiaa nti ɔno a wɔgyina so din ɛna ɔyɛ sɛ ne wobɛkyerɛ mu kakra kyerɛ nkyerɛ mu nyinaa ne sɛ ɔno na akɔgye no asase ɛnyɛ ne yere dea ɛnyɛ ne mma dea watɔn sɛdeɛ ɔmɔ ka no ɔno a na atɔn no ɔnya problem bi ɛwɔ n'abusua mu ɛna ɔtɔn yɛ a wɔde kokotua saa deɛ no na nkwalaa no a yɛka ɔmo asɛm no ɔmo nyɛ nkwadaa ne bayɛ a wɔde Kwame Bonsu no wɔde akwalaa no kɔɔ school maako 14 private schools wankɔ baako koraa owie yɛ no ɛma asɛm ne wi ɛna ɔnom otumi fa mmaa koraa wɔkaa mu ɛma ho ba asɛm na obi bɔ ne dua na wanya saa yadeɛ no
enti eno nye ne haw akola na nyina wo bone bra wawo nkwara ye painter fo mu a wawo nkwara ma akoma akudu baako nti nkwara du wone ma nkron na awo nti sa akwa wo ka kire so ya akola wona nsa mehwe na enye no kre won tumi nye sa adwuma no na nebusuafo ye no oni mu ni anu yiye bia ana ne baba akona wa yare no so yebusa no ho asem no wo say sa kwada no ono ana akobo ne bra no akonya ne ha ono wo solve ne ha ono ntumi so bi no akohwa akwada no nti wontumi ono kwakubo nsu no solve ono ne ha wontumi solve nwie no akoso vo no ane ba ha ono ane ba wo no ane ba no ha na ni nyina afutuo de man kwada no manfa wi nom ne ne ma na de sa ha ni nyina de bae nti ono de sanko ha kra ka brantie ya wo aba hai ko ono obechin de natum ne mattress wadaso akwa bebo no be fa mattress na koton wedi niema basa ana oye ofie ho nti so mo de abase dan no waton a enye woni ne yiri bi ade o ba ko ni na jai long time ansana ono no benya na japade abeton enkwada no manyinyini a obi ebo ne bra ono no wo 17 years no ko han dan nti se ne bai ese waton ajapade bi odene ko ba bia emra ho mfa ne mfa so afi no niema waton ye wono ane dia ade no ko de ko ye kra ansanso nti onya biem kro be sa ton aka ho nti mane bayin try se wone ne be preja na o mane ya we se akwadai sisi wanya hawo nti wo tuni onfa hin wose sa hawo no enye wono ne hawo efri se wono ana wotu no fo ye bibia de ma akora ya amfa na obi a wawo ewe no onyare sa se de ye kan no se wayare no wo ye adwuma a wotwika ni bi wokwa untumi yeni agika na firi nsem wokwa yeni agika na firi nsem enti ono ani su ne ban na ede ne kwa sa situation nim nti obi a waware a wo ne ma nkro waware de esi de oni ne ntrefie ma ne yi enti ono no de obo ne bra ana ne mana aka na ebo mo bra enti ono so obo ne bra na japade no wakoton nti sa abusua yi kura no wokwan a ode on befa so obi si wo mo no ma be kire ndie nti a waton na japade a ono mo ebe pe bi afrim na sama ono no kan ndi ye ka se ye pese ani ni hia na so okay eduru ho a ye mfre no ene ya frɛ no pick ba ko ne munya ye frɛ na fe frɛ no ko mfa bi ngura okay krache no nso nkoma onija tabedi ye no dinyo sabe we ho ma mfantu won hofo ma ta de ye trick de beat ma one no ne sha abrabase ena onomo je asase ena onomo si fie ena awarijaye baaye awarijaye ba mema be ma no mfa ntutrim se efie no eye memadea na won so wate ase asesa wo neoma frifie ho se be ma ne se ye omadea enti se wa ma obi kura adase bo a ekina bi ba be ye omadea nye no kre ebi na kwakubo nsu according to the abaye yi kai ne sister say o say eye mema no dia enti da asebo akina bi ba be ye be ma no dia ene ne ya kwakubo nsu aton amakrachi sisi ya onya baby tio mema ta de sade we ye ma ejapade ya apia wadiem be ma ne oba dia be ma ene oba dia e manka ho mene oba ne bre ye ne anya sa pen ya eye mene oba ne dia sa wariguo ba eye mene oba no na eche sa de we nya mene me ma na eche nti sa trick na crutch de trick ye but in this instance the man no ye yawom eye se oba na anyi bie no odi wu ye no ne ma ba benya hawo e wa asasi so oba ni wu achi ema sese fie no be ma na ton ma ye pama kwada we e de afrim a ono nso sebe sese ya no ote ho se nipa de but indirectly ade a obetumi aye no anya bibi kakra e de aye ade no sese no sa oda na animunyam no eni ho sese enti e no ne masa asem we no eye ya nkese se be ma no ode nani to
ebra na twika na aye basem betra ha ensem ha eno say mo ye na duro okay very good utwika na aye masem o papa se na apema wa wudu wa dubako wa o panta fu ma dubako wa 11 wa 9 enya 11 only ma 9 na wo 9 only ma say na wo 9 ma 5 why are there awododo de nkeye na aka de anu ni ho ese ya utiwe ma na oni omo ye ne nso omo nso afa hawo cause isi amami we ono na nani abre ni nua yi se wo bo akrachi abeye incapacitated enti omo kra na ebo awuntumi fa mami nko se ko ye ni bibi sakrachi we ebia wonya teku ana asempo amfa ma na ara na o sa sa tamno me adwuma ni ntino adroba for den central for han ne pema so why David central for so ya mutibi fire ho adroba for den central for han ne pema o ye ndi ana ebo mu keke mo bo ahwan mu ebo ma ne keke o papa na obo no ba jo de bi o no papa coin on ne coin o de ade board like na me kofi me no bi kofi no be hodu me se me ma si ma top blog da a hodu me ye hwe nyi me jime ho na tamade de e board no sa tam nim no ka kire wo se tu free fi hoda me flow no one men kasa akurada o so oba bi da ba odua e no wanya sa ha we sa no oka uko mo obi broken heart no bo odua okay mabegafo bebam e wa asem we ho na mahwede omo beka e de akire kebo nsu baake fa wani to o papa ne maye sei eye monko ana ibika ho yesis mu yesis ono nso ne maro do se na wu sis no se mo ye 3 na asa wo 3 aka ho obaba akotre baako windo na utu e no ne baako nso awo baako ndo no dimeche won ma me kura na ehwe no o ma me na eti okay enti ano okowo abonten kura de bre wo ma me hwe okay enti 3p garlic mixture nso eye piwak natural health fo aduro se wunya bi na so no mo a no kre eboa wo nipadua do mani gina na wiai eni o man koye wo nipadua ni mu oda sori yei ohonam ya wo ya emoja ni ntumi mflow yei enti ama sesei no ya na nipadua no ba bi wo so wanhwe ye bo nka ye bi stroke ya de betumi aba onuama na moto na kope 3p garlic mixture eduro no bi na nonom na wononom a ebeboawo se wo ye obi a wo pressure enyina yie enye ye cheke ye wo soro eni soro obi de wo low kura onso de no akwaye cholesterol ye wo soro ye so wo high cholesterol we immune system no en function yie eto de bi a wotumi ho no odua kope 3p garlic mixture na nonom wate na wononom a ebeboawo ye number ye 0248 928824 and 0201 000021. We are in NASC Scientific Herbal and Research Clinic. Yanso ya wa hinema kokobin yani wholesale no eni die nimhwe oba nkranya Taifa baby a Fairview Guest House de wono ehwa na yewo ena Spinters nso yewo Rainbow supermarket no Rainbow Electronics no and the chi ena NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited yewo NASC for se ye kase adofo mu ye promotion bi so wo kumase ya na ba hinema kokobin wholesale hwe ni mu a ubenya mu chefa sa special promotion we ya wo no mu ye o se de wo ba wo hia ye 100 cedis
100 cedis no metu for na masrew se kakra ye hwehwe ni padua no mu yade a wo de beto aduro de eya afato ho ene se wo beko opd mu ye be register 50 cedi 50 cedi nso for consultation na wo wi a ye kwa akotwa scan eye free ye ya lab test ahodo enu nso ye free ye kwa akotwa wakoma na ya hwese ne wakoma no etie enu nso ye free se ye hwe wie saa ne oma nyina ye kyew na ye hu so haw bi aba eno ne ye beka kire o se no we de behia wo na wato onto na so obekwa na ukọ ena wie yi amanfo wo haw obi die ye sikire yade obi die ye mojabroso obi die ye kokoram obi anya ani ho haw obi ntrimu twetwe no obi die ye fibroid obi nso die ye hernia onua otena ho amaku bra na naskefo mo awo wate wa wanya ulcer ana wanya dompemu haw se wo liver mu haw kidney mu haw typhoid fever na wa ye mrempem o prostate no chemata ba ho ana stroke yade de wato enemu yade bi tetew ana wo low sperm count o pa wo a ba bi esesa oba eye NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited oni asa oba emfidia hodo a yade ye hwehwemu ewo nipadua mu no ni nyina bi wa ha entigie number oni yenkasa de wonti ase no ka na yenkyerechire mu ye number ne ye 0243 30 7276 ena 0244 120 269 ofresa ahomemu bia no a NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited ye beje so ne no wakasa na de wonti ase bia nso ne ya kyerechire mu kama e de amawo awie ya Bolivia Enterprise ewo Kumasi Sofolai alignment ho oni multi home no eni di animhwe ene adofo de ya Bolivia fo ka se menka nkyere wunie onum di nuane a ahodinuro ahyemu ma tonchom ene san yade ya Bolivia Enterprise na Future Life Smart Food no ono akofa aba no adofo eboa de hie o se wu tie me na wo ye obi a yade bia bedane wo so kwankora de wo kan ne se bra bekire wo yade mu bekire yade a haw ni mu na ye maw yaduane aduro bi na kodi na nyi wa hoto ya wo vitamins ni minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi wom enti so ba esese ya ma tabela ye de be ma ye ma Future Life smart fiber ye de be ma esese ya ma Future Life protein ye de be ma Future Life oats ye de be ma Future Life zero ni nyina no ye de be ma ye number ni 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 Ewurade fie Herbal Center eye Dr. Mankwa ono no da no adofo ne adehye se wo bewura fie ha nokre ebesi yie se wo bewura fie ha anida so no ebe kire wo se wo ho a ebam wabra wawura baabi papa no waduro se wo ye obi a wo etiremu hawo a papa ne waduro nwanwa bi a ode yetiremu adwuma etire no ye wa akwa ahodo ne wom ani wom aso wom anu wom aho techrema ne senom ne ade nyina wom ne nyina achema totumi ba ho ene obi nso ho etire ni mu na nkasa no emu dwa no obi se miti no ase etiato onua tiemio oba Ewurade fie Herbal Center papa no bemu oduru ni nyina beko wo obi a wakoti ne mu yade waye mre wo mpam koko ani sisi yade bi aka bom hawo pa wuntiri mu twetwew wubu wunsa nsisi so onso de pa wo be da nya bi sebe efom hawi wo bi mojabroso ana Taford oba Ewurade fie Herbal Center aha ena hotowo papa no si ba bi atokro da wo nipadua mu bia no eduro bewura ne number eye 0241 09 3915 ena 0549 206633 Nyangopon ya adomu a on the 27th April bosomi a ye bewura mu yi ne de toso aduonu nso 2025 ya ye de Easter praise ene ye de bro why you ready there yes say hallelujah is our song hallelujah ne ye nyom na ye beto
na yɛdi asa yɛbɛdi asa kɔsi sɛ yɛne ayɛ ho bɛtɔ yɛn ne akasa afedeɛ yɛrekɔ na yɛ parish youth council ya wɔnom wɔ all saint catholic yɛasafo mu wɔ santase fankyere bra ɛna ne wɔtɛkɛ fam abɛka bɔ mu a yɛde easter praise yi yɛde ba na muntie artist yɛde wɔnom ba ɔhema Mercy ka ho Jojo ahen ɔno nso ka ho Peter Owusu ansa ɔno nso ka ho ɛne wɔne a aka unim saa da ne yɛnyɛ hwee ɛyɛ free bewuram na yɛnto nom ne yɛni asa ɛyɛ all saint catholic church a ɛwɔ santase fankyere bra 4 p.m. pɛpɛɛpɛ on the said day Sunday no 4 p.m. 27th April na kyɛ sɛ ɛtwitwia so ɛyɛ dwumadie kaseɛ nti wo nso frɛ woyɛ adwuma Krobea sponsor wate na ɛmoa wo number abɛfrɛ na watumi a sponsor bi ɛyɛ 0547 982256 ana 0205 787652 good say yeah ka say Dawood Herbal Hospital traditional Dr. Dawood papa no a oba ejeso krapa ɛhɔ no odi ne dwuma no ne ba no abedu ma me ni nkomo me ba ma bedwafo be wura mu wɔ saa asɛm mu na yahwɛ de ye bejo Shadrach aba bedru Shadrach akwaba mejo so nana umpom to say akra bibia kama and Dawood Herbal Hospital say we doctor no sa mete say Isrim Fortune Safremo and the cray Emma Mokoi. Yeah. And then Moabedu in so dear as a samo catcher a Casatra Santamai. Any we are seeing now so far will take FM so good. And then we are Dawood Herbal Hospital. Dear team Frimo. But I said, my Yanchia, I have for every media social media. Na it's you for so I may be a cast I would do nana and the shops I would do. I mean, sure I will team. Baby, you'll be a way and OTB Simon on Happy Vars Day. Good. And they are for that. Yeah. Said it's TBI, you know, to do Nipa will be a dinner of Binya. But I'll cry and they are for day. Wouldn't say, Ubinyan Covechen and Dofu baby. But they are in Nipa intimate. Yeah. I don't think I'm Sabri near tea for any other for this year. You're corn off, said okay, yeah. I'm to almost afraid now. I cry, in fact, Dawood Herbal Hospital, ye Juma. Meka se nyamensha doctor unim ye kodru ye chance o Upper West enti ye ko wa eko Karaga eni nkura atwa ho ahia okay ye fro ne ye ba tamale na ye ba tamale ye ko gushebu ye ko empotemu aka ko yendi ye wie radio program o yendi ana papa bi bae mine bae o say o hwe doctor na na o kasa no enti said the radio station on say obi ntimi nkoho ato anse say o hwe obi sa yeah enti oba e no security man ne nkomodi die o say David me pese me ne doctor no e kasa ya na o say okay oba e nsa be prompt ye ne se manumra unim akra papa ne bae no o say ye bi a hospital no foforo wa adwuso krapa e na oba hospital ne bi okay na oba no problem na ha no pa ye epaja no ye mema sem no akra na ne mema sem ye akra enkoye o say doctor baby am free by manka me buy ye no location amoje ye me ka say meti asomase ba me free yendi ne buy wow akra papa ne kan ne nsam akosi say oba enura ye de ma no ono aka na no tom say enne na pagya ne gina mu saa ma wafa oba foforo kra anyem no na yireji powerful akra na ne nyina nkemfu na wie ne say wate ye nka wo yendi ho obehwe na mum wa ntimi amakuma say ameda doctor say enti di obey ne say radio station ye be program no or sign contract go so me ensa dia ma doctor free powerful ono na etua bibia wow that day hotel ye da ye wo yendi papa na ne fa hoka na owie do ka kire obi o bia ne say ewi aseso na nzo isha sure ade bia wo ye bia adwen ho mienu oba akuma se na say amoa no ne ye fa akwan boni bi so gi ni sika sanke ya betu ne krum enti ankado no so betima ye bia akra obekire mu bibi kakra bi sanete what you see enti o ka kire se ye nkoso anya adwumaden na na obi tie sisi a yare ama na dwen nyina ye basa Dawood Herbal Hospital yes age ye ne yare nko an ye nhwe
apart from w'ani ɛde a yɛnhwɛ but yɛka sɛ obi problem a ɛha ne nyinaa ɔdwen sɛ yɛ spiritual woman bi baa hɔ nwura na ɔbaayɛ na ɔba review ne ho atɔ no bɔ sɛ ɔsan ba review akora ɔbaayɛ de a ɔbaayɛ no ɔsɛ deɛ ɔde baayɛ ne ti na ɔsɛ ne ti tumi dwa na ɔde duku ɛmia ne ti ne sɛ no wakyekyere wokɔ a wohu a n'ani nso yɛ ɔba te sɛ wɔ nsu bare wɔ nsu na ɔsɛ bɛyɛ sɛ 12 years nie enuro ne yɛkyerɛ no na ɔsɔ bi na ɔwɔ ho paneɛ but still adeɛ na nkɔ akora wonim ɔba da wo de ba hospital sɛ na syphilis na ɛyɛ ne saa ɛnɛ mi yare syphilis ɔn sɛ syphilis ne wɔ system ne mu a de bi ɛkɔ platform bi aso yɛ ka syphilis yɛ yare bi a sɛ ka wɔn wanhwɛ yɛ a wɔbɛka sɛ ne nsunsuanso no wɔbɛka sɛ ebi a obi na ɛyɛ wo saa na wonim doctor de aduro ne kan no ɔkɔyɛ ne ho atɔ no but ɔsɛ ɔsan ba review abɛhwɛ ne system no de ɛwɔ good ɛno a na ɔhyira doctor sɛ a obi tie sisi ati pae ne ɛha na paa na ne deɛ no hu ne sɛ ɛyɛ asoro bɛn edu baabi a ne ti fa sei no edwa na ne n'ani ayɛ kɔɔ saa oniko na awoti yɛ saa bere ɔmɔmɔde amra yɛ aso yɛ wɔ adwo so krapa metro fm abrosan ne mu wa ne ɛwɔ yɛ adwuma dwoda kɔsi memenda akora sɛ wonya beduru a hospital hɔ nko adeɛ a nyame ne yaresafoɔ sure nyame ne yaresafoɔ de afa dr dawood so sure na dr dawood sɛ kan akoma to yɛm na tu ano ho bra obi deɛ no ne ti ne yɛ ne ya na ɔde tawo abɔ nsuonwum na ɔde ato ne moma so sei nkurɔfoɔ brɛ nana obi complain bɛɛ sɛ 12 years nie bɛɛ ne ho atɔ no ebi wɔ hɔ a na ɛyɛ nam yareɛ ba ne nyinaa mu ɛne sɛ wɔbɛba because pressure etimi de saa adeɛ ne ba yadeɛ bi te sɛ infection ɛde ba obi wɔ typhoid fever akora lady bi a last 2 weeks ɔno nso bɛda a doctor saa typhoid ne yɛ na ɔba hospital no so wohu na ɔbɛka sɛ wadi bɛyɛ sɛ 80 something years wabɔ abrewa nana but doctor hwɛ na ne ho tɔ ɔba hospital nurses na obi ehunu ɔno na ebo ne di eyi ni folder akora ne hwɛ ɔsɛ deɛ Dr. Dawood ayemini wotimu so wahyehyɛ wayɛ kama wayɛ nnome sɛ ho te hɛhɛhɛ ba no obi ade wapeke enti baby obi ehwɛ anansa otie bia Dawood ba hospital sɛ odi tu anamon bra uti na epai wo no apai wache sɛn na yɛwo bra ebia na wo de ne nyeti yare ba de ha wo pa ne sɛ edu anadwo a wontimi na obi kwa kete su sɛ ya ɔkata n'ani acha ɛwa na n'ani bɛsan ate no yɛakyerɛ no na ɔkɔtɔ mogyaduro ɔnom aduro na acha 3 days na obetimi ada first 3 days no but every nansa kɔ no obonso ɔnom mogyaduro na ɛmfa bi ontimi na brother would ba hospital ne nye nhwehwɛmu hunu de enti anadwo wontimi na oba yɛbɛyɛ saa nhwehwɛmu ni nyina ɔba bi tie sisi a aware ase a wɔte no akora na nigye nyina asa lady baako nso a me ne doctor call one of your network so ɔma doctor message ɔsɛ doctor me ne bɛrima na ware 10 years ni ɔma yɛ wedding ba na awɔ ne ma na ɔkeka pressure free na kuma ne nsaw no ho ba ya na ɔba ɔne bɛrima ne ba Dr. Dawood ɔma doctor message live apa ho 1 month 3 weeks wow edem wow ɔba bi wɔ hɔ a sebi wayɛ dru na sa awɔ bɛba de ne ma otie sabre ya Dr. Dawood se omra ya so ye na oba bɛrima ne boy ya ne dem yenim de eka because ye wura afi mu akra emma efre doctor we se mawo doctor we se apa ho we se doctor me kotwa scan nyame adom edem na nipa ne fra o he nigi a o de sere a akra enika menu ya ba bi a wutie bi a Dr. Dawood sebra e bia na e fibroid na esi a wo no ho kwan ebi awode ne yenam yare ama awode na no aye den be oba bi woni ne kunu hyiamu ano ne be ma hyiamu na nsuye na asan aba obi nso de no eye yade bi aye na ama no problem abam be ma hu nsuye komu a entimi na ne ba ni nyina oba Dr. Dawood hospital obe yes ahwehwemu nyina no wi awode aduro no apa ho na ma na wonnom ya akra na ejam piafo oba bi nso ho akra wawo ba ko ana mi no barade na teko awo ne mmabio brother would ba hospital oba duama yaresa sure Dr. Dawood ni New York sure afa memma no nso a eti e yeka ma wo asem be ma bi sire
But I never be an itimi mobile. Yes, and also. You will memory be brio, come one, Bema bia was sperm cells. I was a win yet minimum buy minimum the extra cry 15 million. I grow bit me by a lab test. Ne sperm cells will create 10,000. Oh, and it's a wood ye now one more barnet and function and say Obano intimate one in Emra. Obama 7 da form team. Dr. Dawood say Bema what he has no akuma ye Juma. Nana your call Tamalene Yendi. What me penny be a wedding base 80 plus oh akra na ne yire e wo base 31 years ai okono fa sade no pa awode ni wo on say okono fa omudi natural foods no bebre but ne the ababa ne say ye pede aben automatic ni agene ye ko enti be ma de se nya yare bi ne baba and Kaza what he has your bemu. Sure. A normal, say Basa, but a Basa, Dawood Eba Hospital say, a wood 10 years of crowd, Dr. Dawood Sebra. Or Pejano. Now, all Pejanos were in your Pejaku. A crowd one day, Bebum, the Jawum, I in Sininam Honibi. Nejetria Natural. Okay. When artificial one. And Koto Daddy and Koto Robin Kononum, Ubikote Drubinum, wasn't a bear major so best 2 days. Accra Edding. Yeah. And memory be bread. Oba, Dr. Dawood says, Annie Mania, over Heno Abua. Mefahina Mabaho. Medasenana. I say no, a just a crapper. Ain't baby, you'll be able to take a mana or Habian or Besicumasia. On fair just a car. Okay. Or for Kai now, on country mates and drivers will be so a crapper Metro FM. Accra Highway Quine Hope. Doctor number ni. Okay. A year Juma Bribia. Good. Me patch friend on 0244 8864 37 0244 8864 37 0244 8864 37 Ofra doctor no bekasa bema no baby anzo we infection. Okay. Say gonorrhea, syphilis, chlamydia, oba doctor be treat you. Mo Nyanko Punshao. Amen. Akra nyame nhyira nso. Amen. Meda se. Ene sompa awiei onso waba na waba abesom. Arafo ne adehye awiei Shadrach. Enkomobo ye fa Dawood Herbal Hospital ho. Ena waba kire ye ni. Eduro ho. Na de onim ene de ne nsesi ne bokase obesa. Enti se Yesu wo ho Peter Mompaye Dr. Dawood wo hoi hweye ena wanko baabi a me anko jusika no ani one papa no nhia na wo haw biara eda so no papa no mwawo awie Sister Spices nso holiday ye bay ye nuanu muslimifo ye beye bia no ye beye froye ye beye nkwan so we di akokọ de na me can for Sister Spices at the mount. Say men koto spices bi na menwie nkofa yade wachire wu. De ye 100% natural. Any Sisters food or no more Sister Spices ya or no more diabe. And so luckily for us no ye wo chicken flavor and so what the aponchia ye wo good flavor, ye wo fish flavor, ye wo stew flavor, ye wo beef flavor. Sani ye wo penwo ena Sister Spices yenso ye hwono saa na ye de amawo enti enam se ye natural nti o de ye waduane enkwan ana se froya eye de se wo koma me ne hona se wo ko Spices ata eye biewa no na ka se wo Sister Spices no bi na no bi na se wunya ebeboa wo ama bibia nso aye kama wo pe bi atu ato na se obakuma se adum oba PZ oba Pampas ho oba Roman Hill so amene banti badwomu a obenya bi CMB ni okan shinkran ho nso kwa obenya bi ye number na ankasa ye 0243 53 5025 ena 0279 140940 0279 140940 ofra ye no bekasa awiai Eje Peter Herbal Center
ɛwɔ Feyiase Pentecost Junction Lake Road asɛm na meka yi sɛ wotie me na awia yi na woyɛ obi a ɔpa wo a deɛ wɔyɛ awo ho adwuma ɛyɛ Agya Peter sɛ oyɛ funu no fa bra na fa begya no na wode begya no a nso bɛwo yes wobɛwo ɔbɛyɛ yɛ funu ni mu adwuma akwadaa ne tom na so nyina wei de obegyina sa akwadaa no sɛbe wo de ebi kura nto mu da ɔbɛma bia betomu ama wo Agya Peter Herbal Center papa ne waduro enioma bi na abɛda ne si akwan ntima untumi nwuye o ɔde ahahan bɛyɛ hwehwɛmu ɛwɔ yɛfunu ne so sɛ ɔbɛwo nko ade ɔsigya yɛfunu ne ha mɛyɛ mu adwuma onwo obehu ɔbɛka kyerɛ sɛ kusufro nyankopɔn wate enti awo ho dwumadie die Agya Peter Herbal Center ɛna bɛboa wo sɛ nya no nso na yade foforo bi te sɛ stroke de wato fam ɛsikyire yade ne pressure bi haw untiri mu twetwew onsabuo mu nyɛ wakote na mu yade bi anasisi yade brafo bi na ɛhawa wo de bra Pentecost Junction wo Feyiase Lake Road apragiafo no wo ka kyerɛ m so mo mfa nkɔ papa na wo ya waduro ne ho ne number ankasa nso ne yegye na frɛ no ɛyɛ 0543 369993 ɔde Agya Peter Herbal soap nso aba sɛ wonya bi na sɛ wode dware wedeɛ no a ɛma wedeɛ no tɔ so kama woba wo Tech FM front desk ha na wobɛhu sister Ivona ɔno nso ɛbɛma obi amoatɔ ɔba adeɛ kyea me akra fatre akra me da se asɛm a yɛkan ɛyɛ awerɛhosɛm yi na ɛya sɛ papa no antumi anka asɛm bi a sɛbesɛbe ɛbɛdwodwo akoma anaasɛ ɛbɛma akomatɔ yɛ mu aba sɛ saman no ɔwɔ baabi wa na ɛwura ho papa ɛfiri sɛ wabrɛgu enti ɔpani no ɔnsan ɛnwe ho bio na ɔmɛka bibipa bi ɛmfa nkyerɛ ɛwom sɛ ɔno na ɛbrɛyɛ ɛna wɔnya na agyapadeɛ sɛ nnipa mmienu anya ɔbaa ne bɛrima ɔno mo mmienu dia nanso dodoɔ no a yɛ anabotaeɛ no ɛyɛ nkwadaa no nti de sɛ nkwadaa no nti na ɔbaa ne kɔ na abɛduru so na wo gyina sɛ watɔn wantumi anka biribiara nkyerɛ nkwadaa mpo sɛ mepɛ biribi a daakye nkwadaa di bɛbɔ din akae me a na akora ɛnsɛm yɛhwehwe maso kakra deɛ hwehwe maso yɛ sɛ sisi a papa no ɔne ɔbaa bi na te hɔ ɛyɛ me nwanwa kakra sɛ nnɛ wo ne ɔbaa te hɔ na ɔbɛtuufo sɛ kɔtɔn wɔ agyapadeɛ ɛna onim sɛ ɔnka ho nti ɔbɛmo atɔn nso ɔbɛmo atɔn na wakɔyɛ foforɔ sɛ bɛyɛ no deɛ ɔka ho ɛno no ɔbɔ wo sane homa ne ba ɛnsɛm bebree na ba adwemu sɛ ɔbaa bɛtuufo sɛ kɔtɔn wɔ agyapadeɛ paa no ɛnyɛ mmerɛ ansa na ɔbaa bɛtuufo sɛ tɔn wɔ agyapadeɛ no na biribi wom ɛnkɛnyɛ sa nka ɔbaa no wɔmpene nnɛ ɛnka wɔmpene wɔkyena na ɛso so wohwɛ a ɛsɛ wawo ha awo ha ɛna mpanimfoɔ ne hwan mpanimfoɔ nie enti sɛ nyame amoa na sɛ si yɛ papa yi kɔfiri mu a mpanimfoɔ no agye agyapadeɛ no bɛakɔdi ho amoa na hwan mo na ɛbɛnya mu kɛseɛ na ɛne sɛ si yɛ a meme ne wote wɔ yi deɛ ɛnɛ deɛ wokɔtɔ no medi ka ho anaa medi nka ho koraa yɛka abakɔsɛm no a mɛka sɛ mene ne te hɔ no ɛne ɔkɔtɔn yɛ obi mfɔn kwa o ɛne obi nso ntɔn na akokɔ bi deɛ kwa nyinyi ni sɛ papa ne sɔre ya na wɔse obi a mɛsi fie aduru sɛ yie matɔn wabrɛ ɔno papa asi bie agya ne nampɔn mmiɛnsa ya wɔde ne sɛ si ne bo kae ne papa sɛ me papa ne maa me agyapadeɛ wei na watɔn nyɛ sɛ wɔyɛ adeɛ o ɛne wɔse metɔn de ahwɛ me ho wankyɛmu mmienu antɔn fa wankasɛ prɔt no da anim no metɔn watɔn ne nyinaa ne wiase abrabɔ ɔbɛbɔ yɛ nyinaa wɔde kɔ awieɛ asɛm wei bɛdɛ na asi baabi wɔ baabi ɛwisie bia nu a ɛgya ni aseɛ na mmom sɛ afotuo bi akɔ so wɔ ha a yɛnhwɛ ne yie sɛ nea wobɛyɛ biaa no ɛda w'anim ɛfiri sɛ wei deɛ wɔkɔ nti yɛnkɔ dam n'akyi wo sɛ ɛmaa bebree ba a wade ase a ɔmo pɛ ɔmo deɛ yie o ɔmo ɔmbɛto wɔm na ɔmo mfa ɔmo nyɛ hwee nti sɛ ɔne oyiri gyae na ɔkɔ wale ɔbaa foforɔ a na ɛyɛ huhuhu
fise wo ba no a wo ba no wonyanya ba ko se kimu a obepe wo no nko ade sabre ne nko ade kwada ni mu aba abeche ye ba no ene wo ba na ko ye ba no ne wo ba na ko be se wo ba no buru ye ba no de se sa na akwa ye o enti akora papa no wonwi hu ye visa ocho utwa katrem atoton wi a na wonya na mpa bi anwe ye de se oso waton awie ai na mse onwi hu bi o na ne mpo sika bi na obepa amankwada yi na aye ahyemu kna se mo so munyi we na mo fa nto amabra boso a ewo mu se ga na mra wonya 18 years ya wo nka ho na nka obi papa efiri mu na wono asi abrosan kura na okope papa ejapade bia enti wututu se wo mo a wo kope papa ejapade no ya na ye ni na wo mu ni bia na minimo obi a owu ye na ne manyi na obi a sinifie ebi wo hotels ne ade enso on papa de no a na ye tetifie no wo mu gi bi ene da so ho eya ni monyam sema papa no ti de wo tie no enka nkyere no na om ka bibi papa bi na